This Akoma dance your night to me, Yatsana. Akoma Come me coffee and coffee, come me coffee and coffee, Nsem TV and coffee, and you breathe and coffee. It's Akoma that's your night to me, Yatsana. It's Akoma that's your night to me, Yatsana. Oh, I thought I was Nekwa. Run a bisa. Miss Akoma, the soft ladies, me in front of the gentlemen. In that son, now Nsem. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you shall on page my. I call Carcan, the one the man were robbers and 2 hours. I'm brasing it with my paw. Nansan in no call. If I'm not doing that's my intent. It's as an answer by intent. I'm brasing it with my paw. Nansan in no call. If I'm not doing that's my intent. Akoma Akoma FM 87.9 Kumasi. This Akoma dance your night to me, Yatsana. This Akoma dance your night to me, Yatsana. Akoma Akoma ejore, ni ebe medre tumpo. Akoma ejore, Akoma ejore, ni ebe medre tumpo. This Akoma dance your night to me, Yatsana. This Akoma dance your night to me, Yatsana. I just Akoma dance your night to me, Yatsana. Aha, Akoma 87.9 FM Onia TV or Sacrum TV. Akoma Nsem Jumadi Brasso San Nevia Makomia Bedjafo. Yatrasia na yede Ebremo. Akoma FM 87. Answer Obeka Meho. Na Kwapim Sam no Miensa Ebebo. And ye fiada and ye boja ye and of course some say if fiada dear what would him say a yana bibia to me see and unti expect bibia. Esan say if fiada be a there if fiada be a guy. Na bibia so betumi asi edi amejeso ne makos se wunu manimu a eye makos wote anyway ya eye makos na chese baabi abehu me bia na wa frem sa na yatumi ekọ yanimu kakran na hyane so ema me se eye Facebook na wo behwe dwumadie ya kai se Facebook Akoma 87.9 FM eno nti ube follow ye ube like page no
Ubeja wo comment no wo na fe wa share ediama ye YouTube. Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so breso you get notified. Na wa share ama for so etumi enya bi. Na one ma share Free FM 97.5 ewo Techiman 3 FM akwabia onyame enkoso ana onhira mo papa enano daben yade yenua Justina Jumet Friday no Friday no na Free FM akwabia wone abedwafo nyina wonom so entoboa jeje nkakra ema wonom enya 1000 cedis ya efiada no wonom so ede ba ye bra na ye wie no nyame enkoso na onhia bedwafo nyina ene adwumayefo wo nyina na no dwade ba ye mekan enemi siso biem esanse ade a moye ema ye no eya na ye fe moboa ye akwanu asa nyina so mo biem ato obi tumi anya bi ahwe da won matie na fa bibi senso eba eya munya ye mu musan eboa ye wonyame wonkoso na onhira mo na onye mo kese pa sanso ena Osei Chrome TV so demo live Nikki Pizza Fan Club GHUK and Ezra Fan Club Hamburg Germany Mrs. Boadu Presido yetwa pruse pa enano osuma wo be ma ne baha so wa ma meto ye Mrs. Boadu enunti ya no wato ne nkra de amaye na hyane so ema me na akua koko ha Pastor Julius Naba ha Evangelist Samuel Mensa Sikapa wonum nyina wa ha na fe Ishmael Haywood any producer album Chidom any Adontin se me producer na fe Nana Yaw ono so edeko social media Beluchi na fe Kobe Tuesday wonum nyina wa ha say ya wonum edeko enche yebeba na yene yenua bema bi ababedi enkomo asam no eyasam kase asam no eyasama ewapa nanso so wuti a wubetai din na se efri akra na ekodro aburekire kra no a wubepese wubetie ni nyina wabra wo mix a word wo mix ba kokora ewomo na mamefa we ema was say even the one you took bullets for complains your blood stained their shirts. Even the one you took bullets for complains your blood stained their shirts. Obi a wujina ye wuji tuyo ma no onua esan complaini se wama umoja apeti yangu na tadi mu ebia woni obi onua ukunu oyere wadamfo pebi woni obi nam waka kire no se ye bewu a mewu amawo ache se woni ne namwa obi yes wo ba bebo ni tuo na odoni nti ena wode wo ho leti no ji ya bo wo no ne moja ne bi pete wadamfo no eho afi no kasa die nti wama wo moja no apete e de egu na tade mu ama nakam ne rafi se wono ena na bullet ne ya dia ena wode wo ho agye. And even the one you took bullet for complains your blood stained their shirt enipa nyaye yanko na menua bema bi enkodi enkomo bema na mamema wakwa aba na pomoti sen Akoma udin mede kwadwo asare frihin na baye bacho mifi achem ayirebi awia kwadwo sare ewo akoma mu nsam dwumade so akoma fm yetio yo ma me so boko am say ha na de kwadwo ya boko bacho enye boko sa ya meti ya idi he asana mi kro idi e kwadwo nya boko kakra no ameti ya no kwa nya boko na we ndai nti anya boko yankwa yo boko am say ha na de wo me ne me wife na ete yawo nsia ma ye no ho ade ayi bibia na etia mrebi mkakra be busumi enum ni oyare yare ne bon ma be delichi odan abonte so a hospital bia ni ho amanfa na nwrem eno nti eno achi no na anu aye den omo ye so be na operation ya hwe ni mu a ya so omo ye na obewu
see basa afide de ba ne say ono mo pressure me say me tran ho na wawu ana nti me niskere bi kura na say me yira me forso na me de no kodu kolebu ho omo hwe na modi bosume miensa ewo ho kolebu nti du ba bi no na o ka kire ne ba ne say onyi ne mla nti no forso ne ba no eni o man so hihye de mfe rubber de omo atue ha dwonso na mu na moja finsu namba akum wo ye de na o de na ba de ne ba na obeda ho awu nti mi ye sanka akwara mo mfa ne ma na pressure no na so de ne ba nti o frame so oba me ha na mo de ne bedu yi da taxi mo ba ya obedu odan no ahoma no ba akwa atwe oda e ma de a chen so ba akoro so asan atwe everyday ba de sa na dwonso na breaki na ese me san tab no de ne call dan ya frɛ ho bisa na mo so mbetumi de ahye na ja ya de ne call ya de ne call omode hihye wie enso a oba free friend saying kolebu ho no bedi 3 days ewo me nsem nti 3 days no osan kodi wo dan hospital ho no nti da to so 3 days no 12 o'clock na me ti say film na kasa ne nya mu no emla me yale da ho no na madamfo pa me ne koba ono so yere yale na ono ne de na ode no wo adinsifo ase nti okọ ga ne kodi ho na yare ne jaipe na waye fine okọ na okofa na ade ba ne njempe na yale na san ba nti waye ne sa ada ode no bedu ya na yale ne san ba ai na me ka se na me de no nwu nti o ma me koja no ma ode ne de ne kọ etwere so wa ode ne yere ne kọ ba bi foforo na me nso me di na chi koi ya fa moto mi na me koja no ni koja oba no ho ya de ne hye ma me ne nsa na ye ba pe ba bia koja no nso me yere ne wo fa no na ho no ba ko na ware sa ma me na ade ne sini so no nti ba ne sa no ya de ne kwama no wie no na ye ba pe ade kyen na o san afra me se ma me ne se me mra nti sa wa fefre me yere ne wo fa penifo ni na mo mu nyina be hye mo ho na me koi me kokoduru ho pe na o ka kire me se me yere wa fa machi nti na dua na me bo wo nsuo mu no enya no na oni ye ka say won ka so abo yiri dua okay where me ba baby a o start asem no ebu besi enra o start na meti ase pa be ne baby a obu besi no achia kakra America che wo say wabo yiri dua ye nti ase because na wo kan nyina ebi ani ho anu wabo yiri dua nti start ni ye mami yo me ba asem no ena me ka say entokwa ba me ne me yiri ntem no e ba ne say ye wo ho ena ntokwa ne si ye ntem ena okwa kire ne papa say watam metuo e de abo ho memu abu na ade nti na ode tuo no bo ho o se me se mekunu nti na otam tuo de bo ho mebu ye no na me ka kire se sofo otam tuo bo ho se mekunu a etuo na wabu mu no etuo ngwa na de kum ni pa na oba ne kum ya he se kan da ho wan yama na aba ne sa na okan ya na osesa de a onsesa ne nyoma na anya dai omra onsesa ne nyoma na omra no eno nso wa ama ene yasan pempedefo ne yakoka asem no na omo se omla ni nyina na chi no na omai be na otwe mensa eno nti me kọ ho no me de me ba no ba ko be 12 o'clock na me ne kọ ho na adwo na me se onkonya no ma me na me kọ a ohuma ni mpe obesa ko wura dam nti akola no kọ na okọbọ opono no mu osema da afro nti opie ba ya no na obebutu bare bia omko nsu ogum ano na me bisa na asem onfi me na chese nkwasi asem kwa na okeka kire me nti oya sa no na me nso oya mabufu na me ti ni kọ ho nti bidu ho na bare no nsuo wom cap dam na me tam cap na me sa nsuo no bi ewo ba ne fi ho na ma me fi ya na me sa nsuo no bi gwata bi da ho utu na trape na wasi fi ho na ja nti me nso me sa nsuo no na me de be bodua ka se wanya mpra foforo anasa woni be ma bi wo ho eno nti na won pesa wo be ba me nchen no wusura ene enyaw nti ye na enya no nsuo na enya no so hu me bodua no ma me na ofre me sa me mra sofo no ono no nsuo be na ade bo ne dua wo bo nsuo bi din
se biankofo bodua omubo nsuo bi omubo nsuo ni din ya friend ya friend oh ya abrewatom nti ya friend abrewatom nti gwata ne pem a ekogu sa nsuo no oh okay ha nti mebo ne dua sa no ana odi mirika kwaka kire ne papa so wokrom ho a kwaka kire se me maba na sese ne maba kanti ma sa nsuo me de abodua nti papa so gina ho friend panifo mo ba se me nkwada ne dua no me kwadane me dane wie na kire no ana madamfo yire yale a menso me yire yale so ahu nti mi madamfo na ono na yire okoyi ni free ha eho ba ya no na o kire me se na yire yale no onfa ne nkwa obi mo de ne ba ye asan ba nti mi nkogya no ba bi fufuro eho na mase me yire ne wo fa no eho so no ba ko na ware sa asofo no wa hu nti omo wo fie ho abi nti omo kra pani ne mo be ka ho nti mi kodu wo na chese omo nyina ba ana ma me no frɛ me se me mla na me call dem ho no say wo kai say emiri bi wo bodua na me say an wo kai asema wo kan na ache me si mi rafi o si say na me kan na me say ya nokre eya nokre no e no say an wo yire wa fa wachi eno nti na wo bodua na enya no na me say sa kan kofre no ma me call ma me frɛ me yire won chen no oda hospital ho no kolabu no nti ono ana sa okura fon na me nim say kura me ba no na ofa na me say mama me na ka se mi ato so na mama o se wa fa machi eye no kre se entokwa ba me no ntam na okodi ho no wo ye bibi sa na o se dabi mama me no ebe pia se bo we mu nya me na me do bai kwamna na o se me meja no na onfa na yeremla na kasa de nyam emla me yere wo okodi ne papa ho no ena boy bia ya me fa no oka okada ha nti no no free next town nti yesi anadwo 12 bia obesen de motor ko me yere ho na madam fu bi bo mama ne ho nti me de madwe ko bu se ono nti me ma boy no woni okada rider na boy ne ja hokọ nti oja hokọ no madam fu se me nkoja no ma me sofo hoi nti yakokoduru ha ma me ka se sei na me nkobi sa me yere no me frɛ no bi sa no me ne me edupa no wantumi anka no kra nkyerɛ me mama me hu kra wo so anka me yaji wotu ma me no se wontumi nya sa bla dwo me nya hwe na me se yo o se men samra nti bla wa ba frɛ nti me kɔ na me sa me kɔ me duro pepepe ma me no se we bi sa no me se kan wo ne wo fa no mu nyina nkɔ kɔfrɛ no fatu out no mu nyina ntie bi na mu nyina ka ho ne nua no ma nyina ka ho na me sa kɔfrɛ na me de to out ɛna ne wo fa bi sa mama ma me ne se me misa wo wa fa wo ku achi kanokre wo fa da bi o se he ne kanokwa wo fa kwamna adagba de ne pɛ o se kwabena hwan adagba de ne pɛ kwabena adagba de ne pɛ yes na so oye odai wa fa no jira so me bi so asem kan ntam na wo hia wo fa nyew he na ba ne den na chese kwabena adagba afa wo yere yes kwamna adagba no ono nso ne madam fo na yere yade yes ma me ko ja no de ono ne ko nakra na yes ono wono ne fa wo yere yeah wadanfo pa no na me ka kiro ma me ya wono kra so yere yade a odi ne di akoni aba inti me de ne yefiri ho na ye bedu fie no na o mo se me pepani bi wo ho na onfa nkɔbɔ boy nanim so no anu wadi dwuma na di papa no chame no kɔe no na se ɔfɛfrɛ ne nuanom bi ka ho na ɔmkɔ na yire se kwabna dagba fa ne hene ɔne nada menim so ɔne nada wɔse hene fa no ɔne ne dae ɔka kyerɛ me sɛ yɛ dan na akyi me kura me twa no me bi tii sɛ me yere ne sɛ maame ne sɛ baabi a wo ne na yɛ saa de ne bia no wa ma me nsuo bi sɛ me fa mpetepete hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ bladwo ɛdan na akyi hɔ baabi adua green grass no hɔ na ɔnyem da na ɛdan akyi na kyerɛ sɛ ɔse ɔbaa ne na ɛka ho ɔse ne ho sɛm na huro na ɔbɛkye ne by force no ɔne ne dae no odware na odware saa na ɔka na dagba ba bɛkye no yes baabi a wo odware ye no ɛne ne dae na no obi ani fie nipa wɔ hɔ na no ante atem kwantem ɛne yɛ sɛ wo yero no na ne dae saa fie fikyire a wo odware ne wantumi antem yes ɛne ne da wɔ ɛwɔ ne papa mo hɔ dabi me hɔ I see na sabe na we ma me nim baabi ara mekɔ oh hwɛ ya twa nkɔntɔ wa wo sɛ ɛyɛ
me akasa me de ma dwe bu bibi fa me yere ho won edu mmiri bi a okaka kire papa say me odwale a me metete no oyere won ade na wo ye ade no na say esisi me so say onya obaye sa ade no di entina na esisi so onya obaye enti ase me hwe ne life wo mu a ade asa adwaye wo ho na ade entina ya wodwale mfikyire eno na ya me enti ase no obedwane mfikyire na ya odwale be ya na abo be tambe bi obaye 7 ne sa ade ensan 7 to 8 ho kra otumi dwale ade nipa ntwamu mfikyire ho mfikyire de ɛhɔ yɛ last year asɔre for pay asɔre dan na esi achi sei nti sɛ asɔre dan mo ho a obi to na ni a wo hu mbɔde agina dan na achi emfa ho so mo hu no sɛ hɔ no ɔta adware a da ko de onye ba betete bɔde na achi ɛno nti ba na saa no na maame sɔfo no ka kyerɛ me sɛ wache me krom fa ma me nti ɔbɛgye me sɛ 4 million. Okay, we na obi sa kwabra dagba. Me ko bi sa no me soma papa no koye no. Okoye pe. Ode kwato danimu ana ose an waye. Ha! Wadi wawu. Kwabra dagba di wawu. Ni timu aden. Oh, waden. Ene e ba sa no yem hye wo. Mame, sesi akora nya me hyehye. Sa. Nya me hyehye. Mam, de misusu wo mitiri wo ho. Enti na nsem ho ina na me ne nam. Ba te me te sa asem no me kwate wo ho no. Mo de ko ball na nim no ono still no opesa o sa na me nante o frame say yam kwachi kusie na me say o ni kan me ba wa fa wo yire mo kwachi kusie na wani me say ebetimi ahwe wa mo atwese kan wo so o be frame yam kono me nsa me say o mo nko me ba enti ono anka se bi say me say o pa me chew se wa yam bone bi a me nka na on pa me chew na me say o nya me hwe ebe sabe na mo fa mo no so se me di abodo so no wasan bi sa me sa no ati atu so afa sa no wasan bi sa me say oya correct de oya correct menye ni oya correct ne se ono kra ha isen me ma nyina ye fre obi a mi sa na hwe mfa ho ma fre ne panimfo anim ya mfre no adane bi na me die am sa 73 days ntiri me bu afu pa me sole pia abonten na me san kwada me kwada adam ho pepe na me te se saa chia me na me soma no ho no o kasaba o se akwene dan me onto mi ana sisi wa sore pie na ofrem pe na me pie nti me nkwa ha komna na akwata bench odi besi me fie ho mpanifo be omo ya be 5 or 6 nti bi du ho pepe omo chia me na me je so na se ba trans ni me so asem na me se mpa wo chew obi asore ko me pass me abio monko na mo samo baba man mbo da ma obusufu yi mo de nika mo abaye dai nti monko me pam ho monko na mo gina ho na me gya ho na me pie gya ho pie nti efiri ho na mo koye no ana me hwe titirufo mienu mo wom na me kopa mo chew se de nti a me gya ho na me koye no se nipa na ka ni kwa se mo de ne ba manim cause mo de ne ba mo de na bedu me fie me fa sekan a metu atwa de sekan akunu cause onye ni papa na onam ho no nti anu akire na maame no frɛ me sɛ wache me krom fa ma me nti ɔgye me saa sika no na ɔhyɛ me sɛ 3 days time 3 days no ma nyɛ sika afa nkɔma no nti ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ mempɛ sɛ metua sika no saa na mayɛ madwen na me sɛ wode anya hwɛ ɛbɔ 100 koraa ne nnɛ me saka sika no a mede bɛbrɛ no na ɔsɛ yo nti mekɔ no abɔ 9 ne yɛde motu kɔe mekɔdu hɔ na ɔne no ku wɔm ada na menyane wɔm mɔbaa na me sɛ meka sɛ me nsa ka mede bɛbrɛ ɛno ni nti ade asanti de o ka se me ntoto nka ho ma ye ni na sika ma no see you na pa me de koy akiri wasan frɛ en se o ka se me ntoto sa anwoma na odwanten mienu ene ɛho Castle Bridge ne nkosua ne ade no ye wodi ye ni sika ma na akiri nyina ya asa ba na odi koyi apa ya ba bi a me bodua no maame na nneɛma na ɔbɔbɔ ɛnu akora sa me bɔbɔ ma nwie ɛka prekonam ɛnu de ɔbɔbɔ no hɔ ahamu ɛne anadwe me kai 3 kan ho o kai 3 kan ba ya bɛka 3 na aka no nneɛma no dɔso pa na wɔsɛ kwabena jagba wɔsɛ oyire so wayɛ ndan wadi no wayɛ ndan wadi no wadi oyire wadi me yire uti unya broken heart maame na me ntumi mpo ne di cause amla me yire yale na
mehwɛ baabi a ɔkɔ a meda mpaebɔ nko a na esu na akyire ba ne sei no ɔho maame wobɛba na me sister apaka aduane ɛno adeɛ bɛtoa na ɔpɛ mentumi nidi mentumi so ntra me fie hɔ kɔ mɛfom kwan nyinaa yɛ asi sɛ menya kwan nkwa fom kɔ so matwa no ho kwan saa abɔ so me miɛnsa nyinaa sika o mesi nipa dodo a ɔmo ka kyerɛ me sɛ ɔmbɛgye me kokoo no mentumi hu deɛ ɛba mekɔkyerɛ ɔmo kokoo no ahorow mmienu nyinaa ɔmo kɔ a adeɛ kyɛ ɔmo bɛba obi a mɛbie ne nipa foforɔ abɛfrɛ me ebi wɔ ha masase wura sɛ menkɔ ɛyɛ me ya o ebo ɛyɛ me ya o ɛyɛ me ya kwabena jagba wadafo do ɛbɔ ayɛ ɔdan me na meka kyerɛ maame wayɛ wo dan wadi me yere no wadi na aku no wadi na aku na mpa maame nkɔ me nua baaso sɛ nnwuma ebo ɛyɛ me ya wɔ hɔ a ɛnka mɛbɔ ebo ɛyɛ me ya o ɛyɛ me ya o ɛyi ɛmusɛ yɛ asɛm wei deɛ yɛ asɛm sɛbɛ asɛm wei deɛ yɛ asɛm sɛbɛ ɔboɔ nnwom ayɛ adeɛ ɔba pa tonchi dabi wei deɛ esua me nanteɛ wei deɛ esua me nanteɛ koraa mepa atwa otwa mu kɔ fa me ho bɔkɔɔ ɛtiefoɔ ɛne adɔfoɔ kontonchi aso yɛyɛ na saa bebedo ɛwɛ kontonchi aso yɛyɛ ɛna saa bebedo ɛwɛ metena ase sɛ idia na baabi ewu ama mo sɛ ha yɛ do baabi ewu ha na kyerɛ sɛ kontonchi me baba bebiebie nsɛm so ɛde ama wo ma yɛ sɛ obi a ɔmɔkyema no me baba yɛ embalmment me baba yɛ autopsy me bebiebie ahwɛ nneɛma ɛhyehyɛ mu na ma ba amaneɛ ɛde ama wo tonchi ɛsɛ mɛmɛ kura mu sɛ itwitwe tonchi ɛmaa no nso sɛ so mo ɛnhyia atadifo wa ɔmo te dɛ nɛ tonchi kokofoɔ nso sɛ ɛdwo wei ɔmo te so a na ɔmo asɔre mɛpa atwɔ tonchi ahyɛ yɛde nnuro kuku da mmiɛnsa ɛna aba adwaman ɛso na ɛduro a edi kan ɛba yaso yɛyɛ ɛyɛ mɛmɛ duro sisimuden ɛduro a wɔn mu asɛbi otafra obi ntumi ɛndu yere ɔkura nkasa obi ntumi wɔ yere adeda ma wɔn nkasa nso wɔte dɛm afei yɛn san so ɛde ɛmaa deɛ ɛbaayɛ a ɔbaa wo nunum bia mepatɔ bɛrima bɛtumi no adeda ma ɔno nso ate dɛm yɛn san so de kooko deɛ aba obi a wɔ ne to pram no kooko mogya pram no kooko nti obi a ne kɔkɔbo yi aba kooko nti mepatɔ no tonchi kooko capsules a ne nyinaa bɛfiri hɔnom ama ho atɔ na yɛn nuro no sɛ wɔpɛ bi atɔ a baabi biara yɛto wɔ duro ɛyɛ bibiduro aborɔfoduro pharmacy shop chemical shop herbal shop deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛkɔ hɔnom sɛ wopɛ tonchi mepatɔ woduro no a sɛ wopɛ mmaa deɛ wopɛ kooko deɛ anaasɛ wopɛ mmarima deɛ no yɛbɛyi bi di ama wo anaasɛ deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛfa wo phone abɔ yɛ namba no afrɛ yɛ sɛ kontonchi aso yɛ madaroma megyina baabi sei anaasɛ mete kuro wei so ɛhefa na mɛnya tonchi no bi atɔ mepatɔ yɛ namba a wobɛfrɛ asi soɔ ɛyɛ 0553 0553 51 51 11 59 0553 51 11 59 Madaroma sɛ wofrɛ yɛ namba yi a yɛne wo ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ sɛ wofrɛ yɛ namba yi a mepatro yɛbɛkyerɛ wo baabi a wobɛnya tonchi no ebi atɔ bɛrima biara a wɔtie mi a ne mmarima asɛm asi ne tiri ase sɛ meka sɛ bɛrima bi mmarima asɛm asi ne tiri ase a na bɛrima asɛ bi ɔde bɔ ani a na wɔgye mu bɛrima a ɔne ɔbaa edi mpa so agorɔ a prɛko pɛ na ne ho adwodwo mesi adeɛ a ɛɛya ne sɛ ɔne ɔbaa edi mpa so agorɔ na ɛduru ɛbunu mu baabi a ɛdɛ no wata na no yɛ odide ɛkeka ba na wobɔ ɔbaa ne din prɛko pɛ na ho adwodwo wobɛdwe ho a wonte ase ɛnyɛ obi a na ɛyɛ wo na mmom ɛyɛ wo ntini no emogya ɛntimi ɛmfam ɛntini no bɛtumi anya ahoɔden na wo bɛrima ɛtumi asɔre agyina ne nan so ɛbɛgyina ne nan so te sɛ age na abɔ adwuma ɛyie paa deɛ a ɛneɛ wadaroma ɛwɔ sɛ ntini no mogya ɛfam ɛno nti na sɛ mogya mfam a prɛko pɛ na ho adwodwo abra wo ho maayɛ na ho adwodwo ɔno ɔbaa ɛyɛ sex prɛko pɛ na ho asana wo mepatɔ wohia tonchi herbal capsules ɛmɛɛmɛ duro tatahye ɛduro bi bɛboa ma ɔmɛɛmɛ mu ayɛ dene ankasa na wobɛtumi de abaa no abɔ ɔbaa no nantem aduane no wode bɛbɔ so wobɛdi adi atafiri mu ɛno nti ne nyinaa ɛne sɛ wobɛnom aduro a yɛfrɛ no tonchi herbal capsules ɛmɛɛmɛ duro no sei na ɛteɛ
tonchi herbal capsules eboa mema ankasa me sisi mu den ebema wo sisi mu aye den ebema wo bema mu aye den ebema ahoɔden aba wo bema mu ebema wo atena no aye de abra wo di empa so agro ɛna afei nso aduro we esan so eboa ma obi a ɔwɔ prostate obi a wɔdwo nso ntentem obi a yɛabɔ ne pampers ɛnam dwonsosɛm enti me se aduro we ama de yɛabɔ ne pampers ya white pampers no aduro we ama de ne ntini mu asisi a sɛbi ne nsa ntimi nyɛ adwuma kora ne nsa no ahyɛ ase ɛkeka ne ho de aduro we ntumi ɛnyɛ no me patro ne ani asase so ɛno nti sɛ wotie me na wɔ dɔfoɔ bi wɔ bɛrima bi a prostate agye na bɔ soɔ prostate yɛde rɔba ato ne bɛrima mu a me patro me ne wɔ to nkyia ɛwɔ aduro a yɛfrɛ ne tonchi herbal capsules ɛho wada roma fo wani etire mu ɛwɔ Little George or Tema Community 5. Little George, Tema Community 5. Me no mienu neti kumasi hanum se ya. Asempa Pharmacy, ewo Edum PZ. Asempa Pharmacy, Edum PZ. Baby a yenu ya me maneton phones no udru one ma. Asempa Pharmacy enya yira kwan. Upeja wuti abon se signboard ne bohonum se kakraka. Ubisa wo bi a obetrew. Okwa obenya tonchi ni bi aso me se ye adru. Yɛnyere so yɛpɛ sɛ obi anya so ɛmfa soɔ ɛno nti ne borɔ no ɛwɔ fam afei ɛma adeɛ no nso ɛduro wei ɛboa ma ankasa me se ɛduro wei me ankasa koraa metumi adi ho adanseɛ me ankasa metumi adi ɛduro wei ho adanseɛ na me wɔ adɔfoɔ pii nso betumi adi tonchi ɔbaapa capsules ɛho adanseɛ woyɛ ɔbaa na sɛbio wotaa titi w'ahemfie hɔnom wanya wɔ haw ɛwɔ wo nantam aduane no ɛho me se ɔbaa siesie wo ho yɛka sɛ ɔbaa ɛyɛ ɔbaa wo nantam aduane ɛna di mu tintima ɔbaa ne deɛ n'ahemfie si pi na esi ta ɔbaa ne deɛ ne dɔfo bɔwura n'ahemfie a otimi ne dedaa wɔkɔkora still na no wafrɛ no na wafe no sɛ wofiri ha nkyɛyɛ nsomafo esan sɛ wo nantam aduane no akye no ankasa ɔbaa ɔpɛ sɛ n'ahemfie no ɛyɛ resi akɔnɔ dɛdɛɛdɛ kamakama ohia tonchi ɔbaapa capsules esiesie maa eyi nkabɔne bia efiri hɔnom ɛtwe ni bia efiri hɔnom ɛtwe sansan bia efiri hɔnom wahemfie a ɛtaa yɛ wo hene sɛbi nneɛma bi oyi firi wahemfie ne nyinaa ebegyae ɛna afei obi a ɔwɔ menstrual pains bosome bɛso a na wo bu fa so ɔbaa biara a wotie me a sɛ ne menses ɛbɛba a deɛ ɛbɔ ne nka yɛ sɛ wo menses ɛbɛba ɛyɛ ɔyaw ayase yaw ɔbaa bi betimi de ne nsa ato na yase na yase ɛwe no esan sɛ ɔnam yaw mu wohia tonchi ɔbaapa capsules for wani tire mu awɔ arms seba Abrepo Junction Santase taxi rank onom no arms seba Abrepo Junction Santase taxi rank okwa wobenya tonchi enuro ni bibia etu ato Kope ye droni bi etonom said be ye beboa na siesie o ma asem edi ama wo aboa ama menstrual pains bi etel so atena wo so ache amaya na sebi ye siso a ye wo menstrual pains obi wo hon ma ne ba wonya 14 years ne ba wonya 15 years afi no wonya ne menses akra ne menses so a ontimi enko school obi ba kwa akoduru SHS menses pains nti ye de ne ba fie menstrual cramps etimi ma akra no eja na disua no wa ba fie ma me a wotie me ma oba no ho enhia o ena afe sukuu dem enkra no sabi baabi omu je omu nan baabi omu dwo nso omu siesie mu etimi ma omu nya ohaw eno nti se wotie me akra ne so betimi ate ohaw betimi ba wahemfie on ma won ebetimi ama akra ne so ate me pa so hia tonchi ɔbaapa capsules ye nyina ye nto bi enom na ye mfa ensiesie ye ho tonchi ko capsules edro wi eboa etu kooko biase efiri ye ridie no emu ehye kooko biase efiri ridie no mu onipa biara wo tie me ame se kooko agye no abɔsoɔ kooko agye ne nipadua no abɔsoɔ kooko agye ne wedi abɔsoɔ kooko afifi wotua no kwan wokɔtena gya na bia de hia ne sɛ wo yam atim ɛne asɛm ato wobetimi akyema de mo na wo kyem na emu nso ebie wobo se na apai enya pai se kima na mogya eba de wo nipadua no mu so saa de wo yefunu mu saa wobo se de mo na wanya kooko ba so a constipation de ofa ne kwa obi a wonya kooko bia yam tim de ofa ne kwa ɛno nti onipa biara ayemutim edi ninya kakra bia na ne yam etim wobechim wobonse beba na moja edi atire me pato wo hia tonchi ko capsules obi a ota posa nani wani so ta eye wo hina wada roma me kanfo tonchi ko capsules e dia ma susu posa wani no
Woni mo obi a ota pene ni minimum okwan ni minimum kwan ni minimum obi a ota de ne nsa ewura nasum na onu nasum enam koko nti no wada roma ohia tonchi co capsules tonchi 3 power combined me say baby a wo no wo frɛ ye number na wo say me pamocho me wo baby say himfa na menya bi atɔ ye number no eye 0543 0543 sorry 0553 0553 51 51 11 11 59 59 0553 0553 51 51 11 11 59 59 me patro uko brekum kasapen ayom so akrodie tepa dadeɛ so aba me patro okwa sunyane baabia ni imem go so wobenya tonchi enuro ni bibia ato Little George ewo tema community 5 Ekus pharmacy ewo Ashaman Tribe of Judah Herba ewo Kasua Old Market Nimbia pharmacy ewo Takrade Market Circle Little George ewo tema community 5 afi Asempa pharmacy ewo Edum PZ baabia yenua me mane ton phones no Asempa pharmacy Seba ewo Abrepo Junction Santase taxi rank ahana medu besie enu ti faafon na boye number no ne free insisie ne busai baby a obenya tonchi no bi ato number no eye 0553 0553 51 51 11 11 59 59 0553 0553 51 51 11 11 59 59 tonchi o tonchi ememe kuremu se etwitwe ye do obi bra se nyankopon ya adoma dasene ye besan so ahia Yami Insha Papa aha Akoma 87.9 FM Monia TV Osai Chrome TV Akoma mu Nsem dwumadie no eno a na wo hwe na fe wutie no na yene yenua kwadwo asare na edi enkomo asem a wode ba ye asem a arewu ye papa arewu ye papa dienti na wo se adamfo brebo adamfo nua adamfo wone ne kɔ nakra na otumi eye ne sa fa ne yere adamfo kyese emframa mfamu o wo abefa ne yere wo mfikyire bra ne yere dware in fact mom prepare sa anwum no nto ma me ebo eya me ya wo asem we di asem se be wo se wa kra na boy udi oboy no refi obo na boy obo okay it is a say kwafo ba se de kwafo ba se ibetua obo 60 million yana na kan no asim mintua 30 million na chino nkosua crate 50 ana castle bread bako miensa ane kwadu ande wankyere ana koko kwadu ne koko yo eya body koko body koko ne kwadu koko yankwa ana beans ana ase emo rubber bako beans achiro mo no no say preko ne ba bia bi preko nam ne ba bia bi ana sika yedi ne ba bia bi dia ne onka nje set of preko na we ne ba bia bi de wo konye ni na wa tinu atomu ani na adesi ho na dia ma no ana ye sika yedi kwans ne nso e bia bi okay na dai apple ya wiye ya na say ya tete pai mu ya wiye abrofo de yi watermelon apple ka ho apple dodo say wanka watermelon ebi wo ma mo anani na okay yabo ayi wasi sika no no wasi 6,000 discuss 60 million and what is so about 3,000 and wasi enkosua crate mako 50 castle bridge mako 3 kwadu na koko yes and a beans emo preko nam no part ni nyina queens ya yedie ebia bi apple watermelon watch raw mo no
a more mature rice. Akoma FM 87.9. ne nnwan no Enyan, nnwante ne mmienu enyantim yenu. na ɛba ne sɛ nso a bosofo ahemfo no ɔmo nso ɔmo bɛyɛ saa ma ne no hɔ ɔmo nso bɛgye odwan no but ɔmo sika deɛ ɛno deɛ ɔmo nkan na ɔmo mfrɛ yɛn nso sɛ maame ne bɛyɛ ne deɛ deɛ ɔmo hu a ɔno nso ɔmo bɛbɔ me ka so ahu nti ɛno da hɔ ɛno deɛ ɛmaa yɛ mpo Eno mai. Hey! Asem da so. Yedu yire kunu kwabo ka kese. ɛsie mpo maa Wo yire wu. ɔwu Wa sha fridge mu. Ana. ɔhyem paa Wo wu da. Akoma FM 87.9. Owu ye nya sai. mfa sɛ wɔamanteɛ no 1 month. Yo. Frepas Royal Enterprise said the air roll on and abadja so me so sentinel papa na nya papa me say what does a sentinel funya na ese je na wadawroma enye papa kora enim guase pa obi abekata no hin ba bia bewura bia wupia na ebie do ato me say what that the wunya air roll on bi but modi aso be ma won saka ye active blue eno no emma we fresh now we comfortable pink passion and elegant light fragrance no and also etse mfifre asokra na gold smart no so ama just no be wo ho na why dry the whole day and into be so that obi ahum and into powder de obetumi kra ma saka ni nyina bi ofa active blue no what pink passion and elegant light fragrance no na what gold smart no so e de aka ho bomodia say afa roll on no ubetu bie no wakwa akoton esan se eno any roll on e was so roll on of the moment no ni gada was so eno ntibansa enke be na won so koton na ebeboa wiye pa entisa wo provision no anasa supermarket no bomodi aso be gibie na dia akwa akogumu ka for Doc Enterprise anti-gift cosmetics Ziwe cosmetics Culture cosmetics omunyina wadum Anivero Enterprise was Paul Segolin and I said Monica's cosmetics and so ubenya bi ewo ho na mom upe dopo twom a wo de frɛ 0544 726 882 0544 726 882 na cha say yakɔ yɛ nim papa na media etumi aye kama na pastor bar capsules and American for ede amawo so bebo modia no bie na etumi aboa na abo brebo no eho ban enuane aye di chemicals nsuan no mu niema no enya de aboa ye yam niema enu ntie ne wo be hwe kidney liver ene wo niema ni na yade na kwa ise na wonya bia ene Ghana crowd yes ya just you saw you can say in South Africa India, Hinifa, near 2 years was a ticket, you know, is a kind of just a ticket. Oh, no, Yadian was a kind of credit when you press and cry. Not take it to wins a casa baby piece, and to be so wada, who better no passport back up so no. Now, if you would ya board bread one whole by preco, said ya beya, some way and conquer to Cremu. Ubenya be our pharmacy be a friend 055 745 3579 055 745 3579 Mamunsa and Kabi SSIA. You grow fine with your papa, grow fine with your papa. Mr. Wada Mamunsa and grow fine with your droibi. Ya de cocoa and I near Dibian in Rono, ya de Agumo and Nunti will be our Dana Joa and our one and Saturday night yet. One more to a won't to be any dear, who fits a chromo and near my question say, see one time. Obi ho a eba entwada eba kokoko na eba so na yase obebobna wo de eye grow fine mo jadro no ebeboa wo yie pa ma wonu so ada no watimi atete bia di na bibia tumi aye kama ebeboa wo nyini yie eno nti ne fa no grow fine nyini fefe nyini yie ubenya bia to ba bia to nro bia hunu se ye ka no e na mo na pa grow fine yo dende wo modi anagina na wo so to de 0244 5965 32 0244 596532 na ebie back neke be se wada odi hye bi wani yade wankasa wo mama papa wo babi e wani yade a emfa ne mfa baby a waso de ne fa ye ebie back neke Dr. 3 days of rasta obeboa we woni operation na emom no wode powder bi na bema wo na wode egu aduane mu edie na ebe ye dwuma papa ama wani so nyina etumi ada ho obi bese o se kre na je se bibia tumi aye kama stroke prostate liver and kidney no so ebeboa wo na che say ebetu ase a na eye bi e ba clinic kuma se kwada so ye ba dwuna se one ye wo ye be main market no for 0541 565 199 054 1565 199 ma me nua be ma kwa ba ye me na kwa ba
Mejo so ama na ku. promote saying Nyankopon adawroma bibia eyeboko yeah na the Christa say na no brother no so ne ku bie the Great Kingdom Medical Center yaresabia kese a ye bia no ewo akuapem akurupon the Great Kingdom Medical Center eno enye heba o there be and enye hebia wo ya bie heba ayi ewo ho ana the Great Kingdom Medical Center no de ya bie ha emfidie gu ho emfidie egu ho no enya asem ketwa kra enti no ye to nsafru bia ne me boy yare na yare no ye ya okọ eye akurupon wo eye akuapem ho na eye abri side no the Great Kingdom Medical Center enti na de ewo ho no abusuafo ya wie no de na ye nuyi Kingdom Garlic Capsules ho asem ana ye beka akirem na Kingdom Garlic Bitters and Capsules no medical catchro dada enany day di kan a o hwem utie mi a sa aduro we over 15 years ago ana yewura mu fa hu se garlic ye di ye nnuane di we mfie garlic ye twitwa na ye noma ye konipa ma o mo se age ho no ye aduro eni nti odi nnuane nuro ene hama ba bi kan ho a ye benya Kingdom Garlic Bitters and Capsules na sa aduro we no a wo hu ni se abeto TV so no aduro we ye aduro a wo se busua bi anya bi enkase me yare anase me nyare enti no me nto wo nyare a numbi na mo ho ban aduro wo num no na ebo ho ban free yare bebre ho because won komo na eba fom a ema yare wa bebre betena nipadua nim enti wo a wo hwe me wo a wutie me a won komo na ba fom na abribia na me yare miti me ha no fe no wo hye ase se o num Kingdom Garlic Bitters and Capsules na ebe boost immune system na ma nkwamo ana kosoro enti ebe ye din se yade ebetena wo nipadua nim enti na wie se ebia wakwa yare sabia me yaka kire se wo cholesterol akosoro edoso srade adoso wo nipadua nim ebia wo hwe me wutie me wa ye kese amroso o pese wo so ti eye normal nyese be fon bebre but wo beba wo normal eye Kingdom Garlic Bitters no na make kamfo edi amount ebra obehya ase so wo no nom sa nuro no eboa osiesie wo nipadua no etwew ema wa hu se yes wa ye normal nyese etwew bebre sa enti Kingdom Garlic Bitters and Capsules no wa cholesterol ekosoro wa untini mu asisi moja ntimi ni afrisane de otena se cheka kra wo se ananse achime nan ananse achime nsa wo de ananse achime afa bedu baabi no na onsa ye titiriti wonan so a na ye titiriti wonsa wuntimi nya ne se de me ye medie wo hia Kingdom Garlic Bitters and Capsules ni bi eno ana ebeboa obi so a wo se meto ase etwetweme efiri meto ase eba me nan kokomisa ni COVID-19 no sciatica pains how eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules say draw we ana aba eboa eyi sa how ni nyina ye den edi free yeso afei enye enonko se ebia wo asichire yare eniti etwe woye ya na dwonso de makase so wo hwem utie me se wo nkwa yare sabia eme yen kan kire wo se wo asichire yare a se wo dwonso ntentem ya ka bihwe wo ka bihwe na emu oda mesro wanya sa asichire yare ni bi kwa yare sabia na doctor show enu achi pe Kingdom Garlic Bitters and Capsules no faka unru na ye de bema wono wonum doctor de ni wi a num ye de no na emu na o sugar level no enna pepepe si kire yare no se ekosoro a enye eba fom a enye nti o se edam finfi ho ne de ebeboa na duro ba ko pe na wo Ghana for a doctor for nyina gie atum se so wonum e de ka de doctor de ba wa eboa no eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules no ano nam ano hye nti me kamfo ma me no menua no ma mo sa si kire yare ni bi nyina ne se muhia Kingdom Garlic Bitters and Capsules no eno no ene be yi sa ha no afei mu a pressure e wo mo so me so pressure no ye se eba chese yes eno anya abrantie na me na tim ohun no wawu o pressure no kosoro ana sa ba fom a enye Kingdom Garlic Bitters and Capsules no na wo hya ase so wo no ma eboa wie fa obi wo so na kuma boni pipo na nte kakra na kuma betima wo so sa wo hia Kingdom Garlic Bitters and Capsules wo bi a stroke achew edro Kingdom Garlic Bitters and Capsules ya wo hu ni TV so yi eno ana me kamfo ede amawo eye adro a ebeboa wa wo no ma esiesie wo nipadua no de wontimi enna
Onuma utimi da o da so na wo sori a ohonam nya omremre nti wo ye adwumaden uhia Kingdom Garlic Bitters and Capsules no ye kanfo de ama edupapa aba wo a awota adedo wo a enemu yare ahodo so etete no eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules no eno na be yi sa ha wo nyina me pa cho me number no Good TV no so no yi number ni mu baako na frɛ me bibibiala wo ntia se bia no menya abotre akyerɛkyerɛ mu wɔ 0559 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and afi 0597 29 88 55 eno eye number say didi djuma awo yaso eye afi die toso biem no eye super tremendous capsules enemu yade aduro na aba Ghana ha ano nam ano hye aboa menua mo ma ne mema bebre oye oba o hwe enawie mesram minim se dwumadie we de ma no mo pe na enemu yare so teto wato adura bia this one so bi eton enemu yare adu obekwa akotobi na wo kwa yare sabia o se yawo me pane yawo mi se ma mi e die nti a wo de ne enko ne se wo nko na akosa ho yare wukunu a wone neto ompra na ne neto no enemu yare no wa ma na anu maduro ni bi mesro eniti na yade no nko mimi die me de mawa wo oba no na so obefrɛ me a memo atobi no atobi ama wukunu be ma so no obefrɛ me a mema be ma na atobi no atobi ama ne yire na ho no na me de krado atum mama mo bosome sama mo na dise man no maduro na wie ansa na mabia mam so sese de mo wo ho kwan se mo da enti so o hwe me utie mo oye oba wase kikawo nsuo egu sent wo wase eniema bi yifri wase te sa akatoa woni wukunu hia o senka be ma no nsuo no ko mu obetimi de anyinsen na e ba bonten ma bebre wo sa ha no eno ne ba sa menua ba be de na otimi anyinsen enemu yare no ebi eno no ebi wo so so bo se na tenka atekọ ne kunu be ye ne den onya atenka aduru bra also unya ye aduru ayato ne din say super tremendous capsules eno no enemu yade aduru aba eboa ema ene mema nyina be ma nsan begugu be ma ho emududu emu hihyo emu finfim intimate super tremendous ne mawa na me the Kingdom Garlic Bitters na kan ho eba sa na eboa ema yare no ase etu ntempa ana emema no soso no ene ayefiada yi mema no mesro ebia wo yiri ni unchen o ko yiri nchen ene anaso oba na eba wo na oba ne beba na wo die nunguasie be hia ne die mesre wada he madure no enye pekin kran yo da me ba me ka wo numa ma aye omu adwuma enti no ofra mesre wada eye de wo num nyese wo no ya no oba ne koda madure no wo de ma ho 3 days num no ene echina de toso me yensa wo de kotra hwe ubohu se eniema beden ebekoye ede amount enti bema wo bema mu ayemre bema wo bema na hodinim ewiase nyina no mema yesem mom homode no moye 322 million na Africa ha ene wo Ghana ye wo 68 Nigeria wo 76 Egypt enso so e wo 56 ana de aka no omo ba ne nyina na de disa de ne ba aware mu ntokwa aware mu atete ana fei uti oba bitimi wura no kra kire na agya wo si da bi ka we mintimi mfro ka no mu ofedodo ana se obi so so yare biti se pressure no ni diabetes no so mama bebre ayemre obi so so ansanu bebrebe o so menum nsa na oba akwada bedu baabi ba akokora wuntimi nko enyini so ka ho wunyini kodu mpani fie so ahode na ayemre papa be di 90 years so frɛ ya say na Dr. Mama Drum 90 years papa na maame o sen maame kra na kono kra akọ enti mesra wada o num aduro na num de ebe ye omu adwuma ebe omu adwuma ebe boa enti me say ma ensem ayete wo yasumu no obi timi frɛ asem obeka no na chese odwunu ho 90 years o say na doctor me ne me yere mintimi anya yi o ana boa me mesra ye de no esiesie unipadua no na bo adwuma mema na omu no de omu agima di se me na me boa wo mo enti se wo ye bema na wutie me no wa ye mra eye Kingdom Ginseng Power eno na oso wo koto ana ko capsules no so mo akoko afifiri mo akoko ntine ama mo yem atim uja wo nan a obre afi ba bia uja wo nan fa na ho keka utiri wo kwan ho ye wo hene na afi wo beja wo nan na moja na eba
koko ntino ama wo yemu bom kru ama wo minim na wo bo wasum ye wo hene bo so so nani eye bisi ba so betima posasa koko kofa sa na ema nyina eba ana de to so biem koko timi ma obi sisi eye ne ya nti se ye sisi yare a eye kingdom co capsules eno na wonom a ebe yi sa ha wo nyina eden e de afuro na ma no so menstrual pains e ha mo no eye no a wo penuro ya ba bi eton nuro bia no onsa ebeka ye nuro yi bi ato mesro Dr. Pani me number nie who se ma free TV no so ano ahase e frame eye 0597 29 88 55 0597 29 88 55 o friend I engage ano afre 0559 72 91 09 0559 72 91 09 na me am number no e na wo hwe TV na e da form na e 0597 29 88 55 nti me de mano asi nti hu se me flu TV no so a no wa frɛ me o how bi a wo bia o ka kyerɛ me a me nso so me boa nti me da mu nyina mase nyame onhira won so pa ye da se eye Akoma 87.9 FM Onia TV or say Chrome TV Akoma mu nsɛm dwumadie no eno na wo hwɛ na utie no na yane yenua bema Kwadwo Asare na edi enkomo yebeba so na emomo no yenkai mo se ye wo DNA resource bi ewo ho a ewo se ene ye bomode a na ye kenkan ede emamo mo ba na me modi no na emom se wo mo ankasa gye adwa menim se obekai sa DNA no na mamema ebre no Dr. Ntimian Bedrinton ti mame emma minia bema akwaba bema na mu akwaba ye na mame na apomo te sen ewrade na mu mpa ebo ye da Kristo ase uhu na nimu no se wakai okay enti ye ne Jamila ena no wonom eba ye Jamila wa ha enti no oba omode na eba na na ba betra se na ansa na obedru ha sei no mamema menua bemei emo asam ne tofa ebia na ene da edi nkane a uhwe show yi na watumi atiase ye started from last year and atuamu this year and ye baba ye DNA no na mamema na kwa babiem beme na ebo asam no a wode beda ye no tofa kakra bi na fe ye nkode ye wo ho no so yo mame me da ase bamcho we die eboko se mene oba bi tena se eyire ne kunu ye frɛ ne Jamila ama ye wu mienu eno achi eno o ka kyerɛ me se oba no nya me ba na be man na ye me ba na Jamila ne beto am se amche madawruma mumwa me nye DNA ne hu no kura okay na me dia ba Jamila kwaba menya doctor ade say we refi hu anasa pata bibiri na agbawo na wuni meeting dada na wo hwe me dada na kwaba o say ya doctor ene wada ne me tena bia no ho enti doctor na tena bia me metie no na me nko tena bia otie no meboa ene uche ninja boy menim ibone kura wakwa akodi a wodi wani mu esiesie no Jami okay yenua be ma abona asam ne tofa yato yensa frɛ wo nso bo de yato fade enti na wa ha na awie peja oti na hwɛ me na nya de a wuduku no kura eba na wo access witira de eba ye na enti na eba ye ya bi obi nim 3 weeks de eba ye kyerɛ mu odi me bai wana do ba ye ble yo tiwi your friend is saying Smile de me ba se ebe di ye na enti no na di enti na Smile do ba se ebe di ni mesi akura na nyen bo so se ne benti na bai Jami o se me ba uti o mako ene ade na ha se mesi tie me ja no ena wo sa de ne enti se me ayi me ja me tie me enti a tie me pa ayi etipa ye eche enti eno efe ni sen ya ba be hwe die ne no die wo no enti me bai na die enti na
me person ebi ana nane day Ano di pe girl ho efu. for se free me so di enti na ye DNA di na aba ehwo no na me person o kan kakra kire me na ne wo twam nane day di kan wate ase di enti na ye DNA e di na si ye Se me si akola no me bo se ene ba. wo say wa na aka ye se akra ne nye ne ba e no no se ye ne ba Tinu enti ne na me da say ma me nko doc ma me ma wakwa aba Yeah, Mr. Kus. na me san ma wa fishia pa Afi encommend. because you see afi we mo na de inshia afi na me hu wo yo doc said ye adwuma no woni yen ekọ meka say hand in hand beboa na ye no wadawroma na no ye DNA na ene ye pese ye hu resource no san energy wadawroma ye viewers atide obia ehwew ene obia so etie wo Okay. So why all right. So I'm say Sanya actually about 2 to 3 weeks ago and you be share and you take samples. Yeah. Baba Sumaila Kuma and Ajwa Boachi and Jedidia Ajikum Nkunim Nkram you know no and you very kind first one no Ajwa Boachi Akoma FM 87.9. Baba Sumaila Kuma is excluded from being the biological father of Ajwa Boachi. maybe to what say Mamen kane me abeti ase ni. Baba Sumaila Kuma. Baba Smile Kuma no ne Papa no. He is excluded from being the biological father of Ajwa Boachi. Therefore, it is practically proven that Baba Sumaila Kuma is not the biological father of Ajwa Boachi. Enya oba. Ene oba no. Ajwa Sumaila. Enya oba no no. 87.9 Okay. And a second one Jedidia Ajikum Nkunim. The probability of Baba Sumaila Kuma being the biological father of Jedidia Ajikum Nkunim is greater than 99.9999%. Therefore, it is practically proven that Baba Sumaila Kuma is the biological father of Jedidia Ajikum Nkunim. It's not just Obana the Enyaneba, that Bemano the Enyaneba. Okay, Obana Yaneba. Na Bemano the Enyaneba said ye Obano Eka Yenwa. I see. Na 87.9. Okay. What's the name of you? Akuya. One word to her. Jamila no word to her. Will be a while when you couldn't hear. Munya Wadia. No more Debbie Meba. No more pepper. Because according to me, why you want dear? Why you want dear? Ah, Mo penny no one dear. Why Mebo, Debbie, what's all my may say now on your one dear? What's one fiscal Now then, I walk out your one dear no. Not Mokono, or Barney Bama dear Mona Moshe. Say, yeah, see a papa yam one dear. Send me semi crash every promote the quack of Mebusha. Well, no, now then, when Miss Adam. Debbie, may say, well, Miss Abman. Dear Tossum, you know, I know the not say, okay, Debbie, see, say, what all quack young one dear and one physical. But much memo chairman young one day. And one much no. And after say one first count when you know so in the quarter die back say what for. I understand die back I just a bear man die. Make us a man cast a bear man a coin die. And I'm a quarter Miss Bocotra die back as to say yeah bear man the answer your dear Mocotra die back and so what young one day one first catch every. You're tossing me, you know. Me pacho was say a bra. Mo wade ye no
Motinas in fear saying and munya. 20. But you try 3 years, echo 4 years. Ni niba. Motinas in fear saying 3 years, echo 4 years. Jamila, what did you can? Was it Motinas 3 years, echo 4 years, na ebanema, and I'm moya dying. And you two no crampono. Me crowd the son I meant to far kunintino na me ndwene ho. And this wa na ka say smiler wo wale ya che. Na Yeah, yes, men and no better on the kind. You were at yeah. Na mo na me so wante. Eno de yemre on say sika. Se so no minya de mini sika. Me sa atam na me ni free pa. One day ma me na me ni free pa. Ai. Me nam ni free pa. Me yasa na wama. Eno nti o kan ye no. Man ka hwe. Eno o ka to aso se Jamila na ni so hye. Nti me ne no ensa anye de enwo. Na ni so hye be dey be ba fo na se matante. Ena me mi ja hokọ ye. Nti me ba ya na me ka che se Jamila. Menye sika kakra. Yetete ye menya 1005. Eno nti no. Even so mbe free me niema. Nti me sere wa yenko tu anamon. Marcos. O gina manim ka kire me se on de on peba. Ono on peba. Na me be hu no oba. Me na me ni ba. O ko hu no oba. Ai no oba. Ileja. Enu nti on peba. Me na me ni ba. Ti me peba menko yenko pe. Monko pe. Yes. Ena me ni nyina ekọ edika yekọ ohwim side ho. Yekọ ohwim side ho. Eho na yekọ ye no. Doctor no hwe ye wie ye no. Na me de 8 point something ne kọ ye. Na aka me nsem 1 cedi. Na de be fo ka bakura ma ko ni eni bi. Eno ye bapani no. Bapani no. Bapani no a doctor DNA kire se enya modia no eno no ye bapani no. Yes. Anamontua na mutuo se be ya wo begin san bra mo wade wie ye no. After 4 years of marriage. Yes. Sikana sa. Ena me yezo Jamila. Ena ezeze edron doctor de amaye se yenye new stage bi ansa na ye hia. Enti ma me family de ne nkota kwa. Me ye adwuma no. Ni nyina na me ye de me nom. Enti me ba no na edron ma ye de. Ma ye. Marcos. Kasa ni nya musu ne ye ba no. Na taxi ewo kronom otumfo ho. Olodu ba eho sa atam na omonye kwan no. Enti na kwan no so enye. Meji Jamila 1 cedi. Ma me ye ba anadwo no. Anadwo 12 o'clock. Oyere meji 1 cedi ni se me fa na 1 cedi ma no. No no de so atade ese no otoma no kra wa aworo wo se 1 cedi mankasa watumi awro atade a watoma be ma 1 cedi onye enti meji aduro ndi koye na me koye me baaye no ne ma ye aduro ni nyina ye de awi na me se Jamila aduro ni se the doctor ni sika ansem no enye saa na ye de ye hu no enti ye mpe ba fufuro ena wo ubise bise ma na wo se Ashtown ene ye ko Ashtown ho a house of 5 something as a 550 as a 520 and a koye ni nyina mo peba ye peba enti enu achi ena obi kire asomas Zuria FM ni nyina so na Jamila ko ai ono so ni wani abre ono so penyin san mame me say Zuria FM ho kra ye koye no ye call ni nchen ho hospital na ho no e ho na doctor ka say take samples man woni na mi twantro ena mo take here any take samples no ho dia sample sperms ti mo die ai ho bisa one ne sex ena mo de mo sample ho ma be ma ne sa na mo ye no minim baby ho asa na mo ye no sa na ye no mama minim enti ye no na doctor ne ka say results ne de ye be kwa akwaje report no ma ame ne ho e o mampon okay enti me dia ye me nwanwa no se Jamila enti sabre wenyina na woni abrantie yi wukunu sabre no ye wukunu enne de oyobi wonu wukunu chini pe nyinse yi nyina no obi foforo wo ncha ya wo ma ne wim 87.9 Jamila eni aden na won kan chense be ma mempewo no ba na me kra no me wo boy dada na woni ne koso chinya no o sense kan nyina enye bibia nti na ampeso ani beba no ade a wo ye ntia Jamila ade a wa ye ntia enti na ampeso ani beba no ani wo Jamila ani wo because ade ye me ya na say so wo ne be makrate na say wo feel say on penu a nobody is forcing the man on you
Obi ani wa wo ye wo ha wo chichirin. Marco. Bisane say, the wale how many days some kind of mempeno. Me, wo ka bi 3 bi months chere. some kind of mempeno. Me. Na me pacho 3 months And bi the- say asa na mu chira peba. Bisane say a man for do say na ba me be pa macho. Mami, this will be what? Meba on be pa wa cho say dey. Ujai na no so say saje nenten. Bisane me tuja no sa me pa no aba. Wuja na be ma ni issue. Because Who so bad. say wan ware wo a obewu wan ware wo ko head like wan ware wo a ne ho me besi. Wonya ho me mpo wo ho me no atene wi ase obewu. Enti mu ware no 3 days. And say wo ba be wa ni na pe no. Tema oba be yo say wo ware no 3 days. And na hu say wo pɛ dia Jamila. Anya na o pɛ ne dada. Enti ne say o ma no eye ho ade. If it was spending a penny on you kra no a, ne say o ma no be ye ho ade because you cannot fall out on love. Ewa bra, only 3 days after marriage. Man can 3 days, 3 months. Boso me yensa. I have me kind to about recording it. Me nyina. Boso me yensa. Ah, wo na won pɛ no. Ono se chenchira che wo pɛ. Ada na wo kɔ so trase. Ene na ewa de. Wo betumi ate wo ho. Me na me. Eye force. And as a won pɛ no so after 3 months no. Bi ti da was only ni chinchiri se mo pɛ ba. Ah, na baby a wo kɔ ye no wan kɔ bia na no wan kasa mo kɔje aduru. Wan kɔ bia nka kɔje aduru. Jamila, me se wan kɔ bia nka kɔje aduru. Wo hin na ya wo ti bia anya oya. Wo ti bia anya oya. De bia okɔ. Ya, wo san ka che. Ya, wo san ka che branch ne se wonyam. Ya enya ne ba. Wonyim nya ne nyensa, wo san ka che no. Akula ye wo from day one ye wo no. But me to konkom aduane saa. Ya na papa ne wen. Akula wan tenase o. Oye ya peja ya no papa mante ye wan tenase anya. Na auto ka dem ba ni shema. He, Samuela. Mame ye ko azumi nipa o chi. Azumi ben. Oh, ye ko sister Lydia mfi o sisi e say, mama. What can okra woni be hye mame. Ye hye wo ka na wo hin na wo gan na wota na wota kwa. Na nyam na me toy. Madam for him and the wo kan che me. Mi donyame. Sister Jamila, no way be Jimmy 1.5 in mtria. Me swear from me mfre no. E me fa wensi o. Etu for bad papa. Prim. And I this can buy. Me pa to say what can you on na toy. Na say oda hospital so you can say and you on na de 1.5 be you me pa to. Wani akra na ni Sumaila ensem sika bia. Me misa na kura ni nsem sika so nya de ma kura ni. Ha, wo misa no. Me wo be ka che me so misa no na. Ye ni audio wa ha wo ka che ne say wo mu me school fees yes. Ye ni o. Wo me no bisanso de bisanso de ba. Oh, Jamila. Me send 9 million. Yeah, audio wa ha wo ka so mu mienu. Wo school fees. Jamila sana out there. Me say etu betimi abohu dia sa branch yi ne kapreba kranko akoda yi hoda akai woni ne pesoa wonum ni nsuo won share na tade woni na duane Akoma FM 87.9 oya de odo kwa adreso Yes me won ho time. odo kwa adreso so obeku Me ni ho time ba ho kura me ndadwe no ho kura ba ho kura si na usuro se de ositi usuro so bi koyo bi me nsoro hwi gise nyame ene enka me ba tie se me ba nsoro se maye ne dai woni nka ma ba no bo me ho a wase mo din kan ba ka be enye odin ka ba ye na ye bi se wasem a wo so onye so oti e se me nye odan me tie me ya enso wo kasa me ba na nka kushia ka se bi Jamila e what de wa nya de e what de wa nya de me ma to atade ase bi kuro pen ikura ta entuma me frappe enti wo pa che se wo ka se na wo to ade ma no ti be me wo ne tell wan to draw scratch oda Jamila ene ma sha atade ene ma ye enti wo pa che se wo ni so mai la ten wan to draw so an shewoda wan to atade a shewoda ene de bia na me hwe no ene me to atade ma no wo to atade ma be ma na woro ne bedwam a na no eyi be ne wom wo ye papa de ma wo bi na de bia wo de kai na numu a de bia wo de kai na numu enti na ma course me catch us say me ose odin betu kwan me se me mpe no because me wo ho ne ma hwe ni ye obogbo me dua maka ho na bi o na me kra no Jamila be ma ye mpe no ye mo no ho ka one wo so wo bo ne ho ka de na ko Italy
2 who say na bema yem peno no yetumi ebo no ho ka se won kwa kontrim na onyeska no a won first kan me dey nka so family me ka che ni se won family hwe no ameme peno bema won peno nti won ni kwa kontrim say na ka kire no wo boa I put it to you wo boa wo de bema kwa brechi no aka kire say me dey wo kwa brechi no wa ba be show ho na me mpaw asem we hwan na ba je di Doctor. Boy. Doc. Na say ahinifa na mo in case say obi epese obeye DNA ne bi yenu se mu DNA me say mo cheche mu a de ya na kume kura ni doctor to make us say oje o pipa o resource no na wo susu wo dwene say ebiabi achia na abekọ akoye no wo de ekọ baabi na mmom no enko nkyɛn kɔ baabi papa ya yenim sɛ yaji wo mu de na tumu na ekoye ukoye ne ne ye de bo agura baabi a wo pɛ sɛ o de agina bia ye ya na ye mede no doc ehin na mo na sister Kus Kumasi de 100 aban ya no boy campaign ni di kama na odru wo bo an ya kire ne ye MMA labs nya drew 100 aban Cindy's Junction 100 aban Cindy's Junction enche kra e bia next month ye bebem wo he ya e was ko he ya ya to next month ya ye twa kra mu an ye du results no so any obia copy bako enti 100 aban Cindy's Junction your number na 050 16 72 748 050 16 72 748 Ghana ha baby awo bia no ofreye na ye bejo so Accra yo behind Kolebula Tebi Okoshi Road esan wo Fanko barrier so nwan ye wo Unel runabout Domahin Kro Koforidia Takrade Tamale your reps across the whole country opese we DNA and a lab test bia opese we no ya dey out on safre MMA labs e bejo so na ya boa kama enu nti bomodi ase enei ubefre MMA labs sesi a ebia na won so wadwene mu ya okresene ewa akoda yi wo hwa akra ni mo mapo bia wadi gina wasa me na wo hwe na tiko wadi si wasa akra wutum sa akra yi de chese wanfa ho ba bia no na nka so ho ba bia na so aka na wo bo to adaworo ma fast dog say crowd ye JJ ni em person make prices no ba ye JJ ni em so your family cry na say ahochira na bibinti abusuan no wagye atomu a mo ba ye wo another package sponsor DNA no price no cry of form 1006 I'm from Tuga Enisro 1006 per no ye for families the no papa nko ntime fa akra na ma ana ma me nko ntime fa akra na ma ye family no ma me ne papa ne nyina ani akra no eba because sponsor no purchase on bese one party be ye na fe actually stories bi aba ho it is a family so no atana se no mo agye atom so mpeso mo ya 1006 ye nye no atua difference na aka no I see sponsor idi asembe ba it's da form boko say the opeso ye die na enye difficult say first no o pese ye ba ofie ye ba wadwuma mu o de akra na be hia ye o mo okra ye betumi aba be hia o na ye take sample no ye sample so bi enti so opese ye hia wo a ye wo kan na mkromu ye wo riders baby a wo bia no ye sign wo self sampling kit ye wo kit a ye betumi wa betumi aba abeji ana ye be spread across pharmacies a betumi akọ pharmacy na wato kit no na afi ya guide o se na be take wa sample no na wo de aba enti ye stretcher ya hia mu akava wo bia obi wo ho a wo de akra na ba na ha no kura ho a on pese nipa be hu so pese o ye bibisa enti betumi abeto kit no na afi wakofie na wa wateki boko na o de aba na yakoye na sa de aba enti no disclaimer kakra na wo so ni say those self sampling no say wild or sample ne buy no yentimi independent results na ma and no your friend peace of mind one movie pay your friend peace of mind
enti eno no ye wa na wo ye wa de kudi enti results na ni ntime mfa nkokọ te ni ntime metena afidie so say emfa ni nkomo ye won ko a wo de boko ana mom say ya take sample na dia na ndi rubber free bia betumi defend the results no enti DNA dia me gidi say dia ya ma no aye easy ama obi a opeso ye DNA bro obi a na ofre ya dia betumi aba na ye take sample so no na bibia say a court case you handle court case na enti court appear in court send our free ya itimi court e defend the results ne ade ni nyina recent one ye ba cry ye omo ai bia papa no wa free but den kra bia ba achire enti e say ye come match ne ne ma other siblings ana bia omo nana bia ho na ye me ne case amenya ye say ade nipa no wa she fridge mabusuafo mienu april body ne ho enti e say ye ko take corpse no body na wa fridge no ne baby na ye come match abusuafo mienu no na yetimi ebo omo na ye hu abusua akra no efiri mu ankasa go ma me ne kan two stories ma me ne say papa we dia papa we so na wa hwe na onim se ne ba ma akra ne wu wie ye no ma me ne say papa ba ko wo ho enti say ai this ya dia just abusuafo no etenase na ye die na nsa na yetumi arrive abusua ye ne dia nsa na this amun crash fridge mu a afi just say ye die na wie ansa o matimi ayi akosie DNA story sani ya pese wo ye ni bia no omo di tu kwan so de ye immigration DNA US Canada Australia UK Germany na ya de ye emane kama yo doctor yes afa number ni ntudwa biem okay MMA labs your number we your national number ofre a tambia wo benya ye 050 16 72 748 050 16 72 748 yes okay number we offer obenya yo obi bia offer no nyam to wase e be reply o nyina course na e ba bebre nyam to wase ma it mu say doc apagya ne mu pepepa na che say wa bomodia na wa frɛ obeje wo so na enchiremu foforo bi a wohia yesan e de ama doc another one to achi o oh sir oh okay wait ya no dada na on say na wahaya na ye ne boy ni di nkomo na wo Dubai okay nti ya ne se ofri Dubai ba na che say ya ye die ne no ansa ya me adom wa bedru wo peso san konti no na ehun buro so wo mo bo no ho nya asem keto me ba ka ketekete ko butu me se soro no di free ho ebe boko die ne ba mu ebe ye boko okay dog bibi ho a wo de beso so ana say ye kire ye chi akwan enti MMA labs lab bi an so apese wo ye no ya de a MMA labs yo okay me baso yes marie me baso Jamile me pachi wo about akran obaba ya no wedding fie saying 10 years over 4 years 10 years over 10 years me da say na wa hwenwa kakra na when fie say ansa na ukọ you can say 7 years na wanya okọ 7 years and wutu kwan no nti wo sabe na ukọ no wo school no school okay and na me call no mo ko Christian Life Academy e wo Breman okay all right mama akra no papa we because ye mock aka no ntu enye wana what dey me me kan radio so se me fa masem man nti we dey mo kan mo Debbie o fa man saying wonu ni ne sese wo se ehunu akra papa bi ko obna boka anya hwe kra no me wo audio wa ha say ya wo ka wo mu nyina school fees abomu say ono na nkonkotua meanwhile you know say akra no so nya ne dia okay and ya waboka ye besi da twa ne kadea ma no one na hwe no because onim say ne ba tell mu ko ye kan say mu chini a hospitals ene ayi akwaji nro no na onim say opeba ana wunyin san ye ana onim say ne ba ana wan ka chen say ye ne ba enti sanka wan free ba bi akwantuo mu ama ekopie mu akọ onim ko da so hwe no enti ebesi de atua ne ka nye ne ba jedida ya na ye ne ba
Mame, why not dear? And I must say, why not dear? Or Bawari for only who couldn't hear me ye. Would me fanachi. Now me cry me damn answer, what fun a chin in that chino was sign a buy, one in a die. Obi a won't penal. Where the Quanya will be a whoopeno, one and onion, where the cat 10 time tongue, come in the but was some buy, I was signing a buy. Would and a die, meaning so penal. Nashana won't to me so also. That's it. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ha, Papa, where Obana Yawadia, Beman Yawadia, Obajoba. That's right. Just so one fears saying. That's 8 years. 8 years dear. Wabrokra, Bla would make your back. And she said, you wouldn't better for now. Ayo Babeman. Obana dear. Not all doubt it. As I said, you were Baby. Say Yawadia. And she was a tear for whom say DNA in Chantro. In Chantro, and can we buy any better just oh, and crying me in your dear, and Corno Crank Benya doubts because when we send you on Animal. I said, ye, was sick I and Pepe Obano, and Yawadia, Beman, Yawadia, DNA results by Obana Yawadia, Beman, Yawadia. And yo, Yapa said ye was in it. Akrano atna sano resource by a saying ufine. Oh, Marcus, to be frank, a buy Emia. And now, Emia by Nemia Bibri, and the same because Akolane or Beman cried a meet my castle on Bam is Obano. Bemana, the end in the chest and Banon. On Bam is say, Obana was in Yami Banon. And yet, or no, Obano, say Mimi Tua, Obitium say. Who is a mewaha? A clan baby amity or to her. The medu bedibi. Okitadiana me ba or the bemame or mammy or Hokrano be some mammy or the abreme. But Nina Chino, a nipasitana. Obi a horse any message maker. Copa Beman or the banana no dear. Marcus, maybe dear, to be frank, maybe we are saying I'm in Nano, Katia for a rade. In this, I was a simile. Minia Sembiaka. Minju pin. Minju teku. Say be a mina win bunia as a memau. Tekuda. Meme de minim say a biana. What I did become my mamma de shay. A cherry jay. But the shame will be Casam wife. Aha. And tea, sene. So also when ye be mamma, the amid my be amount. Do the fat. Mini bibia say me jo teku ana sempoa bibia wa urade ho Jamila say the other better chenere aye ne ba ba mu wan wanya fie nwotwe papa tine ye ti Jamila abemana be fa ne ba fa wo baba no on fa ne baba ma no enko chechenere Jamila me no na ekasa o so na me kasa unwe Maybe mini how so no last be fa kula no kula kwai bibi san say da be no aba me fa ne ma into uni how so be fa ne ba boy no uni how me pese e be free akore be ba akoye bibi foforo na fa ye be di police station akone aba yes o bibi ka Marcus Mpacha Mpacha Adaruma akola ne de Some who say DNA natural semi by party there. And Pessacolan be coffee. And then so the Because Marcus me freely be by name near Tadeo. And ye juman By no radio don't know what I and ne juman and ye juman maybe sasa and yes juman and maybe sasa ebe ye juma da bay me 2 weeks time mumlefi me in some way me tiase because I near maybe any ha and ye makura search and no na eyadi asach when inside mu eyadi asach me say jaja you akeka no wuni ade a wo ye na ehu enimi ho agro Jamila eye me ya se me yonko ba wo betumi e de be ma bi afa kwan bi so hunu se bia wo wonu ya be ma
and wo baby ye wunu ya be ma say ya Jamila said ye wani ade city ka be twetue and ka be hwe sekan there be what said ye wani ade city na wunu ya be ma na ko baby e di na fa kwai bi so say na enedie na be pie Jamila ka be hadwen and ka be hadwen o baby afa say ni wunu ya be ma and ka be hadwen eya enye bibia ntina mpa so ani beba no sa de ma we ntia se de wusi tie na se de wusi ye ho wo ho na we yesie no enu ntia be me na ye nkwa casco ye de pasco aba okay all right iti ye beda atiefo ne ahwefo nyina we ye de atene a enko ani mate o fio ye nkọ say omo ekasa fidie ne TV station ato onua ne Akoma 87.9 FM. Yeah, ntina Casco Herbal Limited. De bia ye ba ebobo edra ne din de Pasco Herbal Capsules ho edaru eche amanfo. Edro no Ghana ya ankasa yin ha bandra ya ye purposely for our liver. Say embra ne mbeboa ye brobom ohaw because onipa bia no say apom den ebetimi aye kama na impom aye den a obrebo ade a edimu etintiman ye pa because brebo no obade nyansem no one of the vital organs we ye nipadwam say the functions are provided wo ye nipadwam no ebabro over 500 functions nti this stands to reason say brebo no adwuma ye no edoso bebre it is how eba ho a ema onipadwam no enema bebre etimi etochema e onipadwam eninti na ede edro enwaso a ne din de Pasco Herbal Capsules no abedwa so se kope binom okọ ene chemical ana pharmacy ubenya edro ni bi ato se de beya obenom na ebeboa wo ama wo apom den no bibia etibi aye kama ama nti ye de numbers no ebetudwa ebia na the first time a utie yen na opese wo ne doctors edi nkomo ebusa nsem bisa bi ana opese wo hu ba bia edro no obetimi enya bi ato a ye de numbers no etudwa ye be sure se obefrɛ numbers no simple say yentimi ansa wo call na ye befrɛ wo back na yetimi edo edi nkomo na yetimi amma wakonya edro ni bia ebetimi aboa ma wo apom den aye kama tie numbers no 0557 45 35 79 0557 45 35 79 na 0501 45 92 55 0501 45 92 55 it's way any your numbers no anytime bia wo befrɛ no ye no ebedi enkomo kama na yetimi achro ba bia edro no betimi akọ na wakakonya bi ato ebia obusan senti edro no hwamu na ebetimi afa edro no de edikan no edro no obi biara ebetimi afa edro no edro no yanya ama wo ma om eyare nko a na emom wa mpo apom den eye kama no mpenifo ka say prevention is better than cure edro no yaye no in the form of a supplement capsules onu mienu anopa mienu anwumre nti wo mo yare ebetimi anom wa wo nyare mpo no onom edebo obrebo no ho ban said the beya daachi bi isusan so boni bi ana bibia ebe try say ebe attack system no etimi ama brebo no I be in a better position ebetimi aboa onipadua ne ye pa ti edro no oye from the age of 12 years konkwa de edro no obetimi afa bi anom wo mo ntimi emfa edro ne bi ma wo mo afa yefunu anasa ma wo mo ma enkra enofo wo nkwa ne the categories of people wo ntimi emfa edro no aside these people no edro no obia etimi enom edro ne bi ma ne ye nti tutu anamon ne ko every chemical ene pharmacy ne kope edro ne bi enom said the beya ebeboa wo apom den ama bibia etimi aye kama ama nti wo ma omuta enya insentrani bi ewo omuni padwiem brofo kasa bi be kan say signs and symptoms de bia metena kasa fidie so aya meta kasa these signs and symptoms no kwan a ye nipadua efa so ene ye communicate ebo ye nka ye se bibi enkoye na onipa bia no se obrebo or how ebema onipadua no kyerɛ insentrani bi ana show some signs and symptoms eno no ebo wo nka ye se brebo no se or how ya aba ho de edikan obu wo ho a etimi emaneti eye ne ya na nanum eye no nwono eti se de wanya malaria eti se de ono nanya typhoid by all the time ana uti yare na eta eba wo so ana wanum a eta ye onwono malaria na se typhoid ebetimi aye nyoma bebre including se
obrɛboɔ no ntimi nyɛ adwuma sɛ deɛ wɔsɛ etimi yɛ a ɛtɔ da etimi de ahoɔmmerɛ ɛbrɛ onipadua no wonante kakra no abrɛ woyɛ adwuma kakra no abrɛ na ɔte so ne nyinaa yɛ nsɛntwerɛni no bia because brɛboɔ no ɛno na aduane no biribi a wodi biara no breaking it down na ɛyi mu ahoɔden no na etimi de ama onipadua no ama watimi atu anamɔ anya ahoɔden wɔ onipadua mu nti sɛ brɛboɔ no ntimi nyɛ saa adwuma no a de biara no umpom no ɛnyɛ den ufili body weakness ɛne ade nyinaa nti tutu anamɔ no kɔpɛ aduro no bi tɔ ebi mu soso wɔ hɔ a etimi ɛma ɔmo experience ade a yɛfrɛ sɛ jaundice nani ekosua anaasɛ wani ekosua no white aspects no etimi ɛtɛn ne yellowish in color a ɛno no normally no ɛyɛ ade a yɛfrɛ sɛ bilirubin build up ɛwɔ onipadua mu a ɛwɔ sɛ brɛboɔ no etimi ebreki saa ade ne down ba etimi nyɛ saa adwuma no a ana ɛma wani ekosua no all the time na yɛ yellowish in color ebi mu wɔ hɔ a etimi ma ɔmo skin color mpokra ɛsesa ɛyɛ yellowish in color ne nyinaa yɛ some of the signs and symptoms a sɛ obrɛboɔ how ɛbɛma onipadua no ɛhyɛ ase ɛda n'adi ɛtɔ da so a ɛbɛtimi ama ohunam ani akekaw no matter the diwɛma anaasɛ nsunsunduro anaa impo nsuo a wobɛtriti ɛde adware no because of sɛ brɛboɔ no regulate adeɛ yɛfrɛ sɛ bile salt ɛwɔ onipadua mu no sɛ accumulate bebree a etimi ma onipadua no ani ɛkekaw wobɛtiti wo ho saa wobɛtimi aba sɛ brɛboɔ no na ɔhaw aba mu ebi mu soso wɔ hɔ a ɔmo adwonso a ɔmo ndwonso n'ani ɛyɛ very dark urine ne nyinaa ɛyɛ some nsɛntwerɛni a ɛda adi ebi mu so wɔ hɔ a etimi ma ɔmo n'ase ɛpagyapagya asɛ nafu ahyɛ wobɛkɔ bebree na hu a ɔmo sɛ ɛyɛ duabɔ ba mpempie no ebi mu wɔ hɔ a na nyɛ duabɔ na emom obrɛboɔ no na ɔhaw aba ho ana etimi ɛma wo efili saa signs and symptoms na ebi mu wɔ hɔ etimi ma ɔmo so te asɛ wobɛhu no asɛ ɔyare asɛ ɔnyare ne apɔmuden no ntaa nsisi so ɛno nti na yɛde saa aduro yi aba sɛ kɔ no kɔpɛ bi tɔ na ɛbɛboa wo yie paa ma wo apɔmuden no bibia etimi ayɛ kamakama ama wɔn a wɔwɔ brɛboɔ mu ɔhaw bi te sɛ alcoholic fatty liver disease ɛne non-alcoholic fatty liver disease nyinaa no aduro no yɛ recommend ɛma mo because sradeɛ ɛdɔɔso wɔ nipadua mu as a result of ebia nsanom anaasɛ aduane a wodi a etimi ɛma ne affect wo brɛboɔ no ɛkɔtare brɛboɔ no ho a wobɛkɔ na doctor aka kyerɛw sɛ wo brɛboɔ no sradeɛ aba abɛtare ho na ɔhaw sei na ɛde aba aduro baako pɛ na yɛ recommend ɛma wo pasco herbal capsules no ɛbɛboa wo yie paa yi ne nyinaa afiri hɔ afei yɛ maame nom yɛ papa nom a ɔmo da HIV nduro so diabetes aduro hypertension aduro anaa any form of treatment bi a woyɛ biara no so yɛ recommend pasco herbal capsules ne ma ɛsiane sɛ aduro no a wɔnom no aduro no bɛtumi ayɛ adwuma a obrɛboɔ no di mu ntintimman brɛboɔ no na ɛbreki aduro no a wanom ne down na ɛyi mu ahoɔden no ama botaeɛ nti a wɔde nom aduro no atumi ayɛ adwuma nti sɛ brɛboɔ no ntumi nyɛ saa adwuma no a wobɛnom aduro da asɛn ma but all the time wo diabetes no wo hypertension no still na ɛwɔ soro unhu nsisaye bia ɛwɔ mu nti yɛbɛsrɛ sɛ kɔpɛ pasco herbal capsules ne bi tɔ deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ wobɛgya 1 hour to 2 hours interval between aduro ne mienu no yɛnom abibiduro ne mmorɔfoduro mbom ɛno nti na wobɛgya 1 hour to 2 hours interval no wonom a ɛyɛ very safe for you nti aduro ne deɛ obiara ntutu anamɔ any chemical and pharmacy bia no wokɔ hɔ a na wobɛtumi anya bi atɔ afei so saa yareɛ no ɛtɔ da doctors 3 months bia no yɛma mo kɔra ne test check mu liver, check mu kidneys, any other. Because to some extent, and at a particular dose, on a toda, sa indre, it means so bonnet or brebo so. And intina your mamma run test every 3 to 6 months. It's when you have pasco about capsules in Libya, or no, a drone, now or no, no, eso count. Not a bo or brebo on hobine, not a pom deno, be beer, it's me, I kama amount to an amount, no compare dronibitor, numbers and 0557. 0557 45 45 35 50 79 0557 0557 45 45 35 35 79 79 and now 0501 0501 45 45 92 92 55 55 0501 0501 45 45 92 92 55 55 na edro no yabo ahwete Ghana afana nyina any chemical and our pharmacy shop bi abekọ no edro no obetimi enya bi ewo hɔ wo mo wa Accra ukọ Okashi drug lane Hallows Herbal obenya bi ato
mile 7 so Casco Herbal Shop yankase shop open aduro no bi atu e won dodo so a ɛhɔ so aduro no benya bi ato Kaswa Tribe of Judah any dependable herbal ɛhɔ nyina no obenya bi ato nsawom ne mpotamu obetimi akɔ Randy Pharmacy ɛhɔ so obenya bi Kemko Salamat Herbal any Busi Pharmacy Nkoko anti Ankobam anase Rikus Herbal ɛhɔ nyina obenya bi Kumasi Hanso so Misty Herbal Fred Mens Herbal Colinac Danny Herbal ana PFA waterfall ɛhɔ so wobenya bi atu anase opebi mpokra anoma okɔkɔ a wobenya bi ato sofo line okɔtena tete Herbal so a ɛhɔ so wobenya bi ato Ghana fa na nyina no tamaleni ade ni nyina no Zoe Herbal ani Socrates Pharmacy ututu anamo ɛkɔkɔ a aduro no benya bi ato Koforidua Casco Herbal Shop Jackson Park yankase shop opebebre atu de agu pharmacy or chemical shop a ɛhɔ so kɔ a benya bi nti aduro no de tutu anamo amanfo ato ne din sɛ brɛbo mu boafo because ɛbo amanfo bebre day in day out testimonies ne de ba na ɛba wɔn galamsey prone areas how AC shield wɔn against the chemicals any ade ne nyina no wɔn water crowd ko AAA mensa any ade nyina na aduro no benya bi ato nti entena hɔ emma obrɛbo mu haw no enkoduru emra doctor beka cho sɛ obrɛbo no attending to liver cancer anase afeli na de ɛwɔ sɛ ye ne say yetu anamo kwa amono ne ekope ma Ghana ha ye de aduro eba pa aba a ye yan kasa ha banduro krogen FDA fo age atum nti ba bia no yetimi sende aduro no call US Canada na ade nyina tutu anamo ne kope aduro no bi eto ana say frɛ your numbers no bia ba bia wo no wanti hodin frɛ your numbers no oni ye kasa even ye betima guide wa ma wa run labs any ade nyina consult online and san ye de aduro no amount numbers no ye sorry so no 0557 45 35 79 0557 45 35 79 and now 0501 45 92 55 0501 45 92 55 we any Pasco Herbal capsules you better eat for action back up let us say please show her face to prevent other men falling in the same trap. In fact, she's a killer. The money Somalia spent on the firstborn, she should pay it back. Abdul Rahman, Savannah region, and what the mercy everybody. Good afternoon. I really like your program. The issue is very serious, and the woman is so wicked. I watched it the last time they were in the studio. What the mother-in-law did to the man. Thank you so much for your good work in the for the nation. I'm Clement, common known as Kampala from Yamfo in the Hafo region. Keep your good work for the innocent souls. God bless you, Marco and team. When you may inshallah, you don't so didn't the buy was say wow. Okay, me that say was say Marcos Jamila ne Oba Noah Odi in Kenshia Obonsam Ewo Garden of AD Mono Jamila Yabronsaman Kasa Solomon Tasson Dambai Oti region and Wadi way every ebaye was say Marcos, may God bless, protect and support this man. I'm very ashamed of this woman. May God give her this woman. Okay, she don't know what she's doing. May God forgive her. Okay, she doesn't know what she's doing. This woman can kill or not. So mercy, yeah. What they aba no. Okay, we'll say hi. Good afternoon, Pastor Mami. I really like this program. Okay, Mami, kwana mini ya ben kodin komo ya ba messages na ya ba ni ya beken ka be for bebem say ya hu adwiri yesu ya hu sheda enwiri ye bebisa. Mame ma wakwaba. Enua oba fefe. Yes, Men's Vita. Agan eto se. Yenchia ya hwefo ne etiefo panyina. Na yensan mama kwaba emfamba Primsign group of companies yen and I the Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules edupano ye de aba edwaman so ene afa ye preke natural powder preke se wanwaso no doctor adwe wo ho ayam e de egu ade kama mudi amawa de wo ba ya ne se wo de nyane na pa bia atre no ehyem no wo sa baako na wo de egu so de mu na wanom ontume ne sanso a wo de abaya ne so be sa fra adwane a wo die na afa wadi afra sa no na aboa akwa yi fi ne kekawa bi akọ ne paduanem e de afri ho ama ne paduanem ate ama won so ho atumi ato ye ka cho se ye preke natural powder ne de ezum la yo adwuma e na ye de ya ne se prafi bia e ne kekawa afri ne paduanem se de be ya fi ne be pie na ne paduane so anya kwan na ate apo na fe so wona no nsa no
ɛyɛ na yɛ titiriti obi wɔ ha ne nan ne nsa ɛyɛ na yɛ titiriti wo fa de a na wo nsa no wote sɛ wo nsa soa no emu yɛ wo ya obi wɔ ha ne nan no na aseɛ no ataataa no aseɛ ataataa ne nyinaa ɛyɛ Precare natural powder na yɛ prekɛsɛ no ɛna de gu nsuom na wonom anaasɛ ɔde frɛ aduane na wodi a ɛbɛboaboa wo ɛyi titiriti ne nyinaa ɛde afiri nipadua no sɛ wakoma ɛne yɛ na ɛbɔ wo peri wakoma bɔ ntɛntɛntɛntɛm wankasa wote sɛ saa na nyɛ saa na wakoma ne bɔ na ɛno nti ɛna yɛ kanfo Precare prekɛsɛ powder no ɛde ama wo nom a ɛbɛboa wo ɛsiesie wo na akoma no ɛbɛsiesie akoma no nyinaa hwɛ akoma no ɛsiesie akoma no ama afei wakoma no ɛbɛbɔ yie abɔ fine ɛnyɛ no nko a ɛma no amafa afuo no a mo so yɛ na mo mogya taareɛ mo mogya wɔ fam akɔyɛ test sɛ mo mogya wɔ fam a ɛyɛ Precare prekɛsɛ powder no ɛno bi ɛna wotɔ de agu nsuo ma no ma na so de frɛ aduane na wadi ɛbɛboa wo ama wanya mogya bebree ɛbɛkɔ awɔ so akɔwɔ afa ho afa ɔba na afei ani gye aba efie hɔ no mɛboa ma mogya de afusa ne akasa ɛwɔ nipadua no mɛsan so ɛyi diabetes ɛde free wɔ sɛ yɛ stroke na akyɛ wɔ wo nsa no wo nan ɛna afei wobɛhu sɛ wo nsa no na ɛda ho wo nan no na ɛkyim wano na ɛkyim ne nyinaa wotɔ yɛ prekɛsɛ powder Precare natural powder ne bia ɛbɛyi stroke ne nyinaa firi nipadua no deɛ ɛdɛ kora wɔ ho ne sɛ yɛdeɛ wonum a wobɛhu sɛ akɔ awie no ɛngya sign bi a obi hyia wɔ wobɛhu sɛ wo stroke akyɛ wo da ɔnsa no ɛda wo ho no wobɛtumi ama so de ayɛ adeɛ wobɛtumi de akɔ aba wobɛnante ama wo nante na sisi so wano no asɛbe yɛkyim ne nyinaa bɛtene ama obi hu a wɔnhu mpo sɛ stroke yadeɛ no ebi akyɛw sɛ yɛwo saa wo kidney no ɛna no so timakyɛ bi aba ho a ɛyɛ Precare natural powder no ɛno ɛna wotɔ anom na aboa siesie wo saa no ɛyɛ bibia kama ama wo kidney problems ne nyinaa firi hɔ ama wo nso ho atumi atɔ ɛma ne mɛmɛ no a mo nso mopɛ flat tummy no yɛsɛ mɛma no so wo pɛ sisifia anyɛ mo nkwa na mpɛ sisifia o yɛma no so yɛpɛ mɛma o mo nso sisi yɛfia no bi enti bɛma esi wafu ayɛ kapu na yɛ sadeɛ na agye abɔ so nkwa na mepakyɛw kɔgye yɛ Precare natural powder ne bi wode gu nsuo de mu anɔpa bia na wanom sa de frɛ aduane nso a no wadi na afei aboa yi kɛse bɔne ne nyina firi nipadua nim ama bibia ayɛ kama sɛ yɛ wuti ne ta pai wɔ wuti edwa o gagaga de fɛ sɛ severe migraine bia ɛyɛ Precare natural powder prekɛsɛ no ɛna wodi bi egu nsuo de mu anom anaasɛ de frɛ aduane adi na aboa wasiesie nipadua no ɛyi ti paye ne nyinaa ɛde afi wɔ de bi ɛka kyerɛw ɛduro na yɛ mmiɛnsa ogye Precare no a uwia na afi wagye agan no nsuo ne to paye ne de aka ho onom Precare na no pa kwan de mu na afi wo de to paye ne so anom nsuo no agan na mepa kyerɛ na ɛno so aboa siesie wapɔ so ɛyi osisi mu kuro ne nyinaa ne yaw na ɛwɔ nipadua ne nyinaa ɛfiri hɔ ama ho atɔ tie kasa yi a wotie program ne wie ya sɔre kɔ pharmacy shop ne herbal shop ɛbɛn wɔ okɔ a wɔso pɛ 7 vital herbal mixture ɛne capsules agan no uji nsuo na waje to paye na waje Precare natural powder ne bi so e dia kan to wie ya frɛ yɛn oka ha no kyerɛ yɛ na so atwɛ kwan pa obefa so obe no maduro yɛ numbers no 0244 718 557 0244 718 557 and that's 0241 604 702 0241 604 702 say you sisi na ya na ya wo ya mema no titu ya sisi ya wo ya automatically ya mbo ma wo mema ye no esi most na mema ye na to fom say tim ya pese sa beto wo no wani kafie nti ene ye ka cho se kwaji agan ni bi okwa oji nsuo no na waje to pa ye no waje Precare natural powder ni bi enso e de ka we be siesie osisi no ebe yi ya oni kuro no ewom ni nyina de afiri ho ama wo mema ye ni sisi ya we ni firi ho a wakasa bo so obema ye improvement abem obebo adwuma akasa obegira na so na afi ye ma mo apia fa wo so apia ati na afi watumi age so ebema no so sa odwo so twa na ye na eya obebre ewo mu obu ho kodwo so anemu apa mienu wɔkɔhyia namfo sɛ mo start from ataba paadan a makɔdwo nso am mo apa mienu wo so konyi nsa abaaya bia ɛyɛ Siemens vital herbal mixture ne capsules agan no uji nsu ade so paye na de Precare natural powder ne bi enso e de aka wɔ yɛ odwo so twa no ɛna ekuro ɛne yawo abam onu magan na manetu ase e de afi wo de no ebia na ye koko sebe okọ baabi so na akọkọ bu apia betete ho emoja tumi tuwa eya agan no na wonom ensuo ne topa ye duro no ba ko koja ba ko oji nsuo no na waje topa ye no waje Precare natural powder ne bi enso e de aka wo besiesew eyi koko ne nyina afri nipaduanim ama wo ho so atumi ato sa ya oto asentiri de fesa sciatica no o sciatica nerve no na ya wom na se kuro wom a eya agan no adwuma ya no no eyi ya afri nipaduanim oto asentiri no
no ebeyi yaw ne nyina afiri hɔ ama wo so da wo bɛda wo so de abeso do bɛkɔ aba ama wo nti yaw bia ɛwɔ nipadua nim ebia na wo so de no wachi brɛmo no ɛna ya na etutu wa gan na ɛyɛ no a ɛto sen na akɔ wachi brɛmo nim na akɔ yi yaw ne nyina ɛde afiri hɔ ama wo so ho ɛtumi atɔ ɛnyɛ mmɛma akɔ na ɛnom na ɛnyɛ ma akɔ na ɛnom ɛyɛ ma ne mmɛma nyina ɛna yɛnom ɛma ne titiri kɔ afikyire ne ya na wo ho ma ne bebree mogya ne tu bebree muruso mu a anasa wo de no so de makro twitwa si a ne nyina ɛyɛ agan na wokɔtɔ bia nom uji nsuo no na wade to paye no na afi wafrɛ yɛn ɛyɛ 0244 718 557 0244 718 557 and that's 0241 604 702 0241 604 702 Emmanuel amonso matenka atekwa kra makono da fam kra no nti emema no numa guy no na epeja na eja na eba na mochuchu mu no ya ba macho mu nyina mokoto agan ni bi Semens Vital Herbal Mixture ne capsules uji nsuo no wade to pa yo ba ebesiesie watenka olibido no ekofom atekwa kra wo de wonti de bia no be bacho ya agan na wo to amana siesie ebema watenka no aba akono betu akono so na ne bema ne de abo ani na afo ye ni gie atena efie ho bebo ama bibia aye kama ewo fie ho no so no mato na atumi de nipadua no ba bi otutu wo yedro ndi aka cho se eyi eyawo efri nipadua nim untini ne umogya no ebebo wa yawo ni nyina frim ama wankasa wo de nyane ana pa bo so why relieved nipadua ne tiapo unto yawo bia ewo nipadua nim Semens agan no ene tumi yesa Dr. Dwe wo hunti atopete Ghana fa na nyina ewo ba bia okọ herbal shop ene pharmacy shop ebe wo bia wo de okọ awo so Semens Vital Herbal Mixture ene capsules agan no junsuo na wade to paye na afi waje pre natural powder ne be na wo de account afofo nyina mokọ ni road junction boko ha PF pharmacy wo ho opedodo mo obenya ma ope bako a ensuo ne to paye ni nyina ene prekese powder ni nyina obenya bi ewo PFA pharmacy Colina Keba ewo Ashtown have me was for the men's ene rock pillar herbal mo nyina KO ene mo butu omo edi wo dwuma Accra Repast Ventures Okanshi drug lane ewo ho okwa obenya agan ni be na wo so wato humble mother ewo Ashama Pena herbal wo Cape Coast Jeff herbal ewo Mankasim Akobam herbal ewo Nkoko Ja herbal so ewo go so nyatena ya maka nko a herbal shop any pharmacy shop na ebe wo no okwa agan no ubenya bi ato wo ho ye do ne adwe hu ti ato apete Ghana ha de oba bi anti wo dia oba ya no so be frɛ yen o frɛ ya no waka ba bia wo ne ato ba bia ben wo na wo so akwa akoto adro ne bi 0244 718 557 0244 718 557 and that's 0241 604 702 0241 604 702 mema ne titi wo to ya frɛ yen ya bia ka to so wo tu kwa na aka nyina edro onomu ane am wakwankyerɛ so aka ho kwan abafa so abedidi kwan abafa so wadwuma be pagya nema wo betena se ebe mo nema bebre di aka ho se de be yaduro no onum bebre enche eya agan no a Semens Vital Herbal Mixture ene capsules ya just say agan etose Meda say nyamin sharp ha ya community 7.9 FM on your TV or say Chrome TV or say good afternoon similar matter is happening to me now. My wife is still seeing her ex and dating her auntie's husband. As I complained about it to my mother-in-law, she's rather fighting me. I think DNA should be done as soon as any woman delivered. These days, 80% of men are taking care of other men's kids for them, thinking their kids are their biological ones. Good job, madam. Okay. Pastor Julius Akwaba. I'm Joso. Evangelist Akwaba. Yeah, okay. Nana Epa. Pastor Julius. Ma. A chatty phone now. Azemo. Dear, ma, I'm say, my men too many man for set. A bear and Cayenne firstborn, no dear. Obian chance or bear and a body in a hand. Because the Ekika corner, I'm saying, any more yard the horse now. No man be now or what or no to the so now or any more, especially a generation, and penetrated also saying about you. Because on a tiana, as on a tiana, and also because of my man, one dear no, or firstborn, no dear. The tendency say you be diano, high, but all the orphan say be a man in that year, and my yes can I make one dear.
who be who here, but say dear, I come as a who be here. I think that Oba from the one in our cancer, yes, confirm. You confirm cry your second one also. Yes, exactly. So I know the entire news be more the ma and a hatching. Was especially audio about what it is. I call him Sanyana Diano. Now would you who's can who's see the catchers and the capre backra and Shakalanda. Also, you must say audio no just come you know there was silly task one cast was silly. Oh, a bit I am also be country. Mamma said, and what on the what admit to send but that's fine. Yeah, what the year at Akoma. Oh, na Adia, Jamila Tia church, and I just asked an anyone. And I just say, we are the and but the person humanity says, and yes, Suban Papa. Says Suin, I order, and yes, Suban Papa. So you'll be like I said, because crowd for crowd, dear, Pachosia, the one fan chimney, I deal with auto to an area, and I can, and I go, I have, and I'm a bit guy, yeah, and I asked ye. When you know, oh, yet we are saying, yes, maybe I can say, and maybe I would differ, maybe, and there's a more yama with Timaya Modessa. Now we are doing it. And as a mood, that and Chinaman Crawford, I say, my you walk more. Papa, Malcolm, you walk my pa. Smile, walk my pa. What's that? Or not, or the Ayan one. Oh, yes, you know, it's no, it's similar, and yan one, because you saw to be a chasing. I wouldn't need. I'm saying, sister, on kind of grow, Jamil on kind of credit. What here? Emma, now, what here, Cassette? Obey your one, dear Roma, no kind of walk, I can see. Also, yes, on you one. Oh, yeah, because I had a fear, and I don't mind you fear. You would fear machine review. Papa, you're great fear. What? I have the type out. What's your cancer? And I'm mammy, dear, now, yeah. Mamma great dear, and do ya? Yeah, shirts, man. One dear. One did I find it because maybe I know pushing according to the mouth. The one dear into and I'll find it. She's an episode. And so, only Martin on your one dear. Now, freeze on penna. You know, so down, baby. Oh, crow, fear and what here? Until you find it, she's out because I am one did I'm afraid to be called. I don't know we and Asaba, and Asaba, but most I know the goose who ever sat away. The goose who might have some good. I will trip your day. My Engager must have Mamma one you. Sabi, say a cast and then Maba, and then Maba. I say, Mamma one you. Now, who shall be? Maybe I must become a say. The opposite will be your monos. Yes, I move you. Number 2. Many penny a back woo. Ebia a baba dear or the better. But you will be on a do better how. The only need to see the young fancho. Ma, and you, Sassam, maybe I'm coming to send me a soft you preaching, one of fat channel, but Mamma cannot watch your uncle for one. On one few, on no bonnet, but so we are bonia. Oh, I do say, a home woman wouldn't be a mimic here, who may make pass my own one. Oh, so just a so many bonnet. Now you are one of the sub on function of your uncle on the other principle. Make I say you super papa there, but I'm only drawing attention to more as deliberate to buy the amount you be ya. Now see your cocasa, oh, fatcher, Nana yet there, now the channel fire and chair, and a Sakasano. So who himself the channel fire and chair, and then also, well, who say the same fatcher, also be job one and out you. This in the same spirit. Timon Messer, Jamila Nadia Bia. Now, my Baba class or the Achan Kama, make me years out. I was so the Achan. Never cry, my baby. No, my years are. Jamila Pa, on Pempen from Pass and Papa in country. Way. Ah, made me tune for you. Mamma, made me see me tune for so pa on Pempen for being Pass and Papa. Never did I had to since I was also the I have full and for the Abessiano. No. And you be behind you, one car or yes, a new one from the one when in the Abu Baba. Yes, a specimen in Beba. As I didn't cry, I didn't know we are the young cow in Beba.
ate Okay. Dibi de mafutu amede magana for man no. Jamila de yemfantu yon fo. E bia wuti fie wutie. Wasom anote wo an wo susu yamade ye. Wo kina wo yonko da ne oda. Wo yonko da ne oda. Evangelist. Mama, a quick birthday bia. Mami bia Madame Fobi mami. Okay. Wo France. Yo. Mami Usua. And nay in 60th anniversary. Oh, okay. Nana Usua. And now I can say and nay also no do France. Oh, yeah, and nay in 60th anniversary. If you buy Chris upon was some more older pa. Radishra. Now 60th anniversary and Fenshra and Nkwa Emre no wasefo. Amen. Amen. Baba, na di na ya na yendi na ye. Me bompa ese Ghana ebenya aban bia na Martin hu se bobo parliament se ena we oba wo ye na nsa na ebeyi wu ni akola na ba fie no ne ayedi ene bam ti ba ma ne di akola ni ko fie no onya akoma papa yes e di ko hwe ne ba nka me bompa ese parliament njai bill bia ngu no pass sa bill intem no mun san hye se first born bia memo obi anko ye test na aban faka first born nko se ba na twa second born last born nyina timi e pa hye last born nyina timi pa hye chese mi ho dem ma dwiru wa sa eti mra bi na medwundwuna di bi how the Bible say onyame de form dot anwune nipa ena ohu nkwa ho mi gu nipa mu ena nipa soro be kratias na se form dot na emre tanem buso nyame se nti ye generation na tie ben ena odi boy empoano anua aha na madwene ko se empoano anua na de sa se so ko sisa na de cement fra udi twa brogwa ne den enu bi na enu generation na wogu empoano anua chese eneni pe di boni a onsuro ade na medi ye won medi ye minua no mi nsuro de besi bia nyame so afiri nipa mu sesei ana ya fo nyame se ase wo ye mi hura di kro nyame fa che ya guru ne ho no si enche kane na ye gola be ma me so adwana papa bi ye fra ne chaade no wo ye wo de ade ayi ade bi toy bi no wo de ahoma so so ni o twena ha sa ne nipa fa so nyakopon oti but wo ye nyame a o tuaka o was me triak if you want to atwas first, second, and third, fourth generation. It is a mimi ya de tiaw. Na meme patrin ya me de chemia. Me ba. Ya mean order so you order so tias you. Ke so de na fa ya wan fa ya ntoma na ko gu asori demo. Na ye titini ama obi enasem yesi. Mi gid empire me boni se edan ya wo ko wura mu kosom. Emu nipa bi abam e waso demo we wo sekichirikichi wa won say so de on passa there bi ni nyina ne se nipa fo nyame se onyame ye trotro mfantikasa o se nyame ye trotro ba ma men kan kire wi ase se nyame na ye som no ye odi awu na bufuo nye yesu ntire sabani be mada ye chini pe ba ye mi ye kwa ye si tuase na metua na obi na di me yira nyim no na me de na mo pe ba minim se mea edro no na ye adwuma ya mamre mi kan se bo se ene nipa on ne na ma o sign na che wunhu no da bi wunhu no ba woni abo kraman nam mu kwa fuo ma na wa jo to keka ko wo koda o say ya bo hu no oni wachi because wo hu no ba bi krama ba bi was but they woni ni partner mo bro mo ko say ya we emeshia oni ni oshia oni ni nua na sane skeleton bi na mo na wu ebi na esisi aye hu ni yo na mde yame asema radio ni tv aba we ye bire ya ensem se su bia no bi ti wa kan sem huru na me kan so fu bia di tira wuo asa wo mom do mum nsem e ka na ba bi ni hwan ne na ko wo mo adwunu mu ha na me so wo to credit wo so fu de wa ji mi che mom do mum nsem ba wo bu nkrofo Ghana ha ene de wo so asesa wo nya wo wie no
we are cromfo chill. We nipa na so tiri na siti. Na hwensem wa nipa di nipa. Enya ha. Senya ha, wo beti sa asem wi. Enya ha, mami, wo beti. Okodi ewu. Na mami na abrante yase wa ya adie. Me wode mo onya nkasa me kache bel mo say. Me ni be me yanka me di beche nka me nyipi. Enu an wo kan no. Me nti obi na nkasa ba uchi say. So for it. Come nyipi na wa ya adie. Ofa ni musu nko. Le mo media de for my dear mommy. Ti. Minu ni asem. No yo so ani e betwe akora no ho a. And you so dia akoro. And you na say and e court to credit me. Ya ne be we kwa court na be jama. With this proof, some minimum some here no. Me no. Yeah, easy. Ya be jina dia ma. 10. Ya na mbar no. Me ne ko chichi me were. Sa ka mo mabonyina me dia chaw. Na me gidi ya me dia na so mfa ma me dia. Be very careful. Okay. Gina ye. Bra di slaw. Minim say oba foforo onya ni. Bra be say die mo yam. Mo ba wo. Na odi akova we no. Okay. Am man how cra. Bra di be. I say, hi, Mama, course, this woman is wicked and doesn't deserve to be called a mother. Okay, or being so a message. And I say, Mama, please, I need the man's number. And don't hear a bayer then say between your share the number. Or say, okay, hello, Marco, you are doing a good job. Please let the man take his charge from the woman. I can see the woman is capable of doing anything. She can poison the child. Okay, or also messenger or the abandon. Yeah, man, so I don't so baswa. Me so jumu TV no utie me se TV no ugina ho na wo kasa e delay nti asa emwa yen agese me you free so enti am se jumu no ana sorry free ho nkura na tie me wo phone so te se de wa free wo bi wo phone so ana ne bon komo no yenye ne sa na yentumi nkontem yenkwa man se 0322498035 0322498035 0243-114497. Within the baby Akasa free. Yeah, good afternoon, Marco. Yeah, good afternoon. That's what I do because that's what I just Marco. Nah, that's what man, no, Jamila, why Muslim day. Because it's not look at money there. My very careful. That's it also for kind. Papa no so the no wonder that's a male ready. We are in the time who no trasa. So no be sent free. No bread. Now the menu free no etu from who and was so can and the brain no so the achewa. Yakopon and the Jamil say Jamil say one. The meaning the deep I said man say Akaba ko the original day. But we don't say we don't tell the grab on you. Cause any money get. I don't go on point to go to buy so prep. Let us say we didn't baby Akasa free. Hello, Marco. Yes, so didn't baby Akasa free. You go on your kid and come on. Your friend boy yam. Marco, and I do about tomorrow. About my papa. Jamila need papa bia. The lie will need papa bia. Because I think you have no matter so. Why head of that woman? What Bob, a clever can you now kind of grant and I show up every a first shoot traffic. What is fidelity? Oh, one got there. And you got to say and about who shall be Kakai, I also say I didn't hear it. The video, Marco, and what about my Namika or no everyone? I may know Yajuma and no Yabetua so. We didn't baby Akasa free. Hello. We didn't baby Akasa free. Oh, Mama Cosi. Honorable Gilbert to me. Because I see on your uniba. Mama Cosi. Yeah, honorable, yes, you. Mama Cosi, the same to the small year see. Now, all the blood to them. Sister Mary, Mama Cosi, let's say the woman you name. So you believe Akoma believe the union. About one papa. All to them, oh, see, to see, Papa. Sunday, this is the same reason. Not Brian, this is you put them in set. Come across on the phone. Sit on your banana. Remember, they know you to get the second of what a banana. Only for solution, or people for the other.
Oh, so the money go to share the cow. But I'm not getting 10 eye. But I'm going to share the cow. But that's it. So ne da se pa. Ne baby akasa free. Me pa charge mu TV no tisa me you free so me sra. Within the baby akasa free. That's amazing. Hello, Pacho. Okay. Yanko for so. Within the baby akasa free. Mama goes the Pacho refer me honorable bo was Santima Ponzongo. Honorable yet. All right, if I say Mama goes to Adama, sister na on papa na issue. Papa na Yankopon so mana botre. Na me advice me aba ni say enimguase na man to sumi. Enjai eye akwana fama papa na papa fano ko. Emra ko mu kra no, emu kran say akwa be ma no eda so eka oba no because one year no they are the bone papa no ho hinti no the bone akwa kosa akwa no. Emu nti mesre say sabi omo we mu ka bi ewu mu no mesre say mu nje akwa no say be ma no kra de be ma no betumi handle na de. Yankopon hira mo nka mo me damas. Onyame onhira won so. Within the baby akasa free. Within the baby akasa free. Pacho, it's a different woman. Because I see a car. I'm yet. I'm going fat. I hope I don't my age is it. And I'm going to say, okay, I'm a new trainer. Catch it. Now, Kafra. Obana ayi sano. Within the baby akasa. Within the baby akasa free. I just very okay because I see that you go. I just for see him. That for me. Now time here the 1 year there kwa 1 year there. 1 year the baba we say. Except I no see the baba man. I no job there man. My man of the man of ground ko ni fi kwa bi o ndi no fa no ko. Because we keep Yami inshallah. Within the baby akasa free. Within the baby akasa free. Marcos, good afternoon. Afternoon, Mama Yanko. Hey, Papa, me Misrano. Misrano, Papa, make a session of my. I mean, Shao, Power, say Papa, and Yamin Shrano, not just a Sumaila. No, within the baby akasa free. Yeah, good afternoon. Your mom make us say it here. It's your own TV, no, na one shot, na Cassani. Your mom, you're ready. Within the baby akasa free. Yay! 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 So a champ of Ruffin, Kwamo Highway, so one now but you. I was just what day? Cows. Yeah, I'm not like I go to Daniel, or Mr. Namuti, I can just now. I was in Nigeria, I was talking about and I'll look my baby money in it. Yeah, Tobago, Lemano, where are you? Namuko big shot of pop. You always say that you be no. Namuko, that was very dear. I was in the bank. About the mission I go to farm, we am going for more. But that's a farm in India. It's a good for me. It's a lot of them. So, and I don't know that I have done right. Macau. That's Papa. Yes, I'm so we didn't baby akasa. Original Niger Papa. No, unfortunately, we should do if that Buja and Michelle. No, I'm going to pass a good show my good answer until November. Thank you. Oh, and I know Facebook or Taka didn't know. Oh, now, Bible has said the DBA. What can I get the deal in Ganesha? Or about what you can't about my answer for chicken or the family. Now, my mother, so the actually, Nama, who what I will do. Then I make a catch of a quarter and a time for God. Best set, Yana DBA. Said the young men from Sotono. Said Yanka, maybe walk, Rana, because nobody be with them. Thank you, Yanka, idea DBA set Yafra.
And then we get me a job. Your cast was so cool. But still obey na come and can they come to the Bama course. A yak for any unity. Then if you have put them on a basis, you send your member. Don't tell me the aswate with us. Me so me dance papa na de awre ho kra ne say bema no so won ne wo akra yi onim ba bi owo onim bema na kira kwan yi o ti akra ne papa no wo hu no we yasam amefa de twa to wodi ne ba bi akasa free no ko mi ka chao ayi mi ka sa free hello ma me kasa ne enko me braso yo mi pasa akwala no monje no mi ma ji se obi no kwa mi ti mo de obi ti ya prezo no enne ne mo ma ni pita no kanko police station na mi ja kwada no ma no mi ti ma je no ya me ensha papa e ma me poison de de woboa na ne enka ne nkwa na nyina na nko de bedamu na ni awuo anim guase poto ho ene wode ekoro no wo ye de etianko anim Jamila we ye de etianko anim te se de ositie yi na wo se ka wudi hu ne ubu hu umu ade ti safo no omudi hu ne pa na we de wasa hu poto ahani adibu nsebusu apani samia champion Shores Pepe Little Muhammad ni team ni na ye krado Akoma Sports ena ye de eto aso bidi de macros adwada ye besa baby obi ade ne yere ye beto aso Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma danciona yet to me diatina all day. This Akoma danciona yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma FM 87.9 Kumasi. William scores.